humble baby kosi. This Akoma that's your night to me that's not all day. This Akoma that's your night to me that's not all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. You never made it to come. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. You never made it to come. Come on, me be and co-CV. Come on, me be and co-CV. SMT and co-CV. And you bring and co-CV. This Akoma that's your night to me that's not all day. This Akoma that's your night to me that's not all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Never made it to come. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Never made it to come. Oh, I thought I was Nick Kwanwa. Akawa ran a bisa. Miss Alfono, the soft ladies, me in full so the gentlemen. In Pepe, Sia, Nano Zinzan. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob said, the mob sounds zero. Your baby, you saw on page my. I call Kakan, no, I don't know. The man worrying rubber some worry. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Never made it to come. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Darling, never made it to come. Akoma FM, 87.9 Kumasi. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Never made it to come. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Never made it to come. This Akoma that's your night to me that's not all day. This Akoma that's your night to me that's not all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Never made it to come. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Darling, never made it to come. This Akoma that's your night to me that's not all day. This Akoma that's your night to me that's not all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Never made it to come. Akoma FM, 87.9 Kumasi. This Akoma that's your night to me that's not all day. This Akoma that's your night to me that's not all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Never made it to come. Akoma ejo, Akoma ejo,
baby ko siri. Oh how baby ko siri. Ayaka baby ko siri. Oh ham baby ko siri. Isakoma dance your na yet to me gatsna all day. Isakoma dance your na yet to me gatsna all day. Akoma eje. Akoma eje. Akoma eje. You never made it to me. Akoma eje. Akoma eje. Akoma eje. You never made it to me. Come on, me call bien cosiri. Come on, me call bien cosiri. Asenti bien cosiri. And you bring bien cosiri. Isakoma dance your na yet to me gatsna all day. Isakoma dance your na yet to me gatsna all day. Akoma eje. Akoma eje. Akoma eje. Me ever made it to me. Akoma eje. Akoma eje. Akoma eje. Me ever made it to me. Oh, I thought that one Nick Kwanwa. Akwa run a bisa. Yes, the person ladies. Meaning for the Akoma FM 87.9 Kumasi. Why do you mean? Fucking ball like you. What were young people with wrong? Yeah, I'm coming out of here. The balance in the gun. Oh, yeah, then. Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma eje. Akoma eje. Akoma eje. Me ever made a little punk. Akoma eje. Akoma eje. Akoma eje. Me ever made a little punk. Isakoma dance your na yet to me gatsna all day. Isakoma dance your na yet to me gatsna all day. Akoma eje. Akoma eje. Akoma eje. Me ever made a little punk. Akoma eje. Akoma eje. Akoma eje. Me ever made a little punk. Isakoma dance your na yet to me gatsna all day. Isakoma dance your na yet to me gatsna all day. Akoma eje. Akoma eje. Akoma eje. Me ever made a little punk. What the heck? When no papa no mammy, I'm willing to be and I'm not some microphone and remember this kind of ways. There's so many we are nobody's catering for me. We are Mr. Smoke. Akoma FM 87.9 Kumasi. I be they are fools. They are fools, yes. Minum we are more be or mufie. Or mufia cronfonia coming suffer or mufie. Into a mundu mufiasem. Ah, how can I see a gentleman like me and tell me some minum? Say no more damage the image of a gentleman's outside. Mempanasa. Now, we are mine a fan on this. What we saw mother say and by identity. Maybe I am some attire. What we say, mine a tata than a man. And they'll be sitting in their houses talking nonsense. Young as some crown.
na menum ya wo fie bi no wo so ya bai fo so di tro sa menum wi na wa be di tro a kire obi anti wo so di fie asem obi na hwe me look at those fools omo na keka nsem Akoma FM 87.9 Kumasi oba ma be ware wa me me yiri hunu sa me menum wi menum ya oba to mi wo base ben na menum wi kura we yo fie asem yo fie asem wo fie uni aba mo adwama uni aba wonya ne oye munya isa de na mo sei ni pedin dodo mu na ni mu o se wi ni madam look at me me share me say wi ni ma me hu kra na ye me wanwa we for three na ma yi no tell we ye we for three look at the foolishness me te wana young boy man kwaye ma sa man kwa de nante basa no so na me dware ye adwuma no e no na so mo no edu mmiri bi a okaka kire papa say me odwale a me tete no oyire wan ade na wo ye ade no na say esisi bi so se onya obaye sa ade no di enti na esisi so onya obaye enti ase me hwe ne life owo mu a ade asa adwaye wo ho na ade enti na ya wo dwale mfikyire eno na ya menti ase no obedwale mfikyire na ya odwale be ya na abo be tambe bi obaye 7 ne sa ade ensan 7 to 8 wo kra o tumi dwale ade nipa ntwamu mfikyire ho mfikyire de ahoya last year asoro for pay asoro down na see achi say nti say asoro da mo ho a obi to na ni a wo hu mbodi agina dan achi emfa ho so mu hu se ho no ta dware ya da ko di onye ba betete bodi na achi anti india ba na sa no na ma me sofo no ka kire me say wa che me krom fa ma me nti obaji me Yama munyina kwa baade ba kuma 87.9 FM ne eye ebenada emo sana bosume ne de toso edu enwotwe nyame adawroma wode yakọ anadwumu ne nyina so ye na ye mu wabọ ye ho ban wahwe ye so ama ye hunu adechia bepem owibrei enu nti de ye ka kire nyame ene se aseda enka ne din esanse wono ena ama enedan so etumi abemu sade yehwehwe ede amaye mede ede Marcos jumedie ya meka sai ewo so no eya akomamu nsem na station no ya jumedie yi ekoso no so eye Akoma 87.9 FM na ye Kumasi askwa ya ne Kumasi mo main entrance no ena edi enhwe ni mu akomamu nsem jumedie ya de brawo efri edadwada edi kokosi ni fiada so ebra dumienu abapa wonsema aduanan num akasema edunum amadonko abono ena iyede sa jumedie we ebra wo akomamu nsem enu nti eye hia ye sabre no na nia ye beka no wonso watumi akire wadwene eba mo a wonso watumi aboa ebi esanse sana jumedie no na bosio no etie na na nekua koko ewa ha sanso ena Evangelist Samuel Mensa Sikapa ewa ha Pastor Julius Naba ena fe Ismail Heward wono enemy producer wiai obamichidom baluchi nana yaw ene wahwe ne kep kama ena wote afidie no echi ya wode yen eko social media enu nti ubetumi ajoin yen wo ho se enye radio Akoma 87.9 FM ena utie no na enye Onua TV nso ena wo behwe efreedom ko ekwa ene na sade etie bia no menimu se o phone so ena wo behwe yen ede afri nti Facebook no ya Akoma 87.9 FM Akoma 87.9 FM wadawroma se wo hwe yen wo Facebook a eya na wa follow yen na wa like na waja wo comment no wo ho na wa bomodi ase wo be share ede amaye and follow, like, comment and share. YouTube Akoma 87.9 FM ye viewers say wo honso emomodin ema me say wo best subscribe na we me notification bell no so say be ya say ebre ne so a wo benya notification no na wonso wa share bi amaye na wa share Free FM 97.5 ewo tachiman manager da chehine ene na adwuma ye fo akwabia sika Mama Israel Reverend Kofi Ameyaw and Reverend Felicity wonum nyina so ewo Free FM ya chiachia mo Ezra Fan Club ewo Hamburg Germany Mrs
Mrs. Boadu Mame yɛkyia wɔ wie na yɛbɛkɔ dwaben ɛhɔ no dwaben ɔdɔ ɛfɛ obi nsika information center butuo na ɔno nso afa ɛwɔ hɔ na nasafo edu information center ɔno nso ɛwɔ Asante Mampɔn wabi nana pia o ɛna Rockhill Minerals Limited papa yɛkyia wo na Anointed Fashion wɔ Boadi a yɛdua ase ɔno nso ɛbiem Total Filling Station Angoraga wabiem also labadi taxi driver oni kofi de taxi driver water junction ɔyɛ adwuma kɔ aprade oni taxi driver sɛ wɔ hɔ nyinaa asanso ɛna trade junction mpatase station ɛno nso taxi driver sɛ wɔ hɔ nyinaa ɔsɛ akoma mu nsɛm dwumadi a ɛna wɔnom etie ɛno nti yɛda wɔnom nyinaa nso ase na ewiase no ɛtɔ da bi a ɛyɛ na nsɛm bi esisi na ɛtɔ da a wote bia na wafɔ na awerɛhoɔ akam ewom sɛ enipa korɔ no asɛm nato no no ebi a wonim no nanso so sɛ wopikya sɛdeɛ situation no esitie na wobisa wo ho sɛ ɛyɛ wo a ɛnka wo bɛyɛ dɛn ɛto wo ma a ɛnka wo ma no ɛnka wɔnom ɛbɛyɛ dɛn ɛna no ɛna yɛte accident bi ɛwɔ ɔfankɔ ɛhɔ baabi na man baako n'asɛm a meteyɛ na ɛyɛ mawerɛho paa man yi wɔwɔ ɛma nsia 6 na ne yere awu nti ɔne ne ba panyin no ɛna saa da no na ɔmo kɔ mɔkyere hɔ akɔhwɛ ne yere no ɛmu no esan sɛ ɛnkyɛ nti ɔne ne ba panyin ne mansia ne panyin no ɔwɔ mu no ɛna na ɔne no kɔ mɔkyere hɔ ɛna fofia ntoata na nkwanhyia no ekoko siiɛ na nkwanhyia no siiɛ no man ne deɛ owui na sɛ menka fortunate anaasɛ menka no unfortunately ne ba panyin no survive nanso ne nsa mmienu tetei ɛna ne nan baako nso teeɛ nti aka ne nan baako nti na meka sɛ menka no fortunately so survive yɛ anaa menka no unfortunately ne maame awu ɔne ne papa ɛkɔ mɔkyerɛ akɔhwɛ body no papa no awu ne ba panyin no ɔne ne kɔ no ne nsa mmienu ate ne nan baako ate aka ne nan baako ɛna ɔsurvive nkora num na aka no wɔ fie ɛtwɛn wɔn papa ɛne wɔn enua panyin news abusua bɛyɛ dɛn na wɔn abreki ɛde akyerɛ nkora no na neɛ wɔ survive yɛ no owu ka papa yi ho na yɛ anaasɛ sɛ wɔn na ebesuso ne mu maame ni hɔ papa ni hɔ ewiase no akɔyɛ ne ho biribi ɛwɔ hɔ na madwene ho a menti ase na mebisa me ho sɛ ɛto me ma a nkɔmɔ bɛyɛ dɛn ewiase nyɛ dɛn enti me nua sabre wutie me ɛwɔ Akoma 87.9 FM ana wohwɛ me ɛwɔ Onua TV Facebook anaasɛ YouTube brɛ wo ho ase gya kokoroko sɛm no gya iwo ne me saa nneɛma no nyinaa tugu ewiase na yɛwɔ mu no sister brother emu ɛnyɛ de saa yɛn no dɔ yɛn ho yɛmfa yɛn ho bɔne ɛnkyɛ na yɛmmoaboa yɛn ho ɛwɔ bra yɛyɔnko ɛbɛkɔ ahokyere maame ni hɔ papa ni hɔ nua panyin ni hɔ nanso papa yɛ a maame ɛne papa ɛyɛ no ɛna ɛbɛhwɛ ne ma papa yɛ a no wɔn te ase a wɔn yɛyɛ adɔyɛ a wɔn te ase a wɔn yɛyɛ ɛna ɛba abɛhwɛ nwisia no ɛne nea wɔdi dɛm no do good always na wɔnum dakora asɛm bɛto
Midin Eddie Marcus. Mamenko na mene minua bema bi enko kasa. Na yewia yebesan aba yenua bema Maxo. Ya na yire ayi fum eja no nkoda fe beautiful and handsome. Mienu. Na wonu edi pa kakra edi hwe nkora no. Nenso obomofo a wonu mabwa yafo na heart enlargement abeto no kwen. Ya se say papa no oyetire no. De ni nipadua mu ye no tere bia ya no ono efre wowuo senka emefa no. Ana wonya kora anko beka na no aduru because wontumi pin no. Nenso so otwa na ni hwe nkora ne mienu a ewo so otumi tena se ede ma nkora no. Atena se abepem sese ise atome no mienu si ebetumi aboa no na wakoye the surgery the treatment no 50,000 cedis enra na start wada uroma okitwa bi ensa ebetumi agenkwa osima akomedie ye 50 cedis eswa me fanko da bi se 50 na obi di 50 aye 100 na ye koye ni se obi di 500 obi di 1000 na ye koye ni ye bebo ye ni ate ni ya clock 50,000 no na watumi akwa no ho na afi watumi atena se e de ama enkora mienu no oba ni ho aka be ma nko a enu nti so no nso kwa enkora ne yeja wo mu ama hwan number no na me de twedwa no mekwa ne mi rai akodi nkomo na se ye ba ye beba so ni abeje wo kakra obetumi dia support nti numbers no eye 0245 301462 0245 301462 0530 507 849 0530 507 849 emanenya wahi se wo beboa no enipa nti ena nipa oho mini abema mamema wakwaba ye na wo te sai na mi adawro ma me ho ye nipa cho wudin nipa cho ye frame Kojo Fojo oh wa mama kai papa bi e wo fa bi e friend wo fa Fojo wo agrek o manse wo fa Fojo ewie Marcus we dem da sene na wo free hine ne bai me pa cho mi fra francho yenkwe da sene akwanja o de amami be busumi nsiani ayale bi beto me kwam kakra enti eba se yesi ombekwa ko biye mu patient sabre nso na metumani ensa ba bia na me wokai bi ho na besimeton ti nipa na okaso betoka no mukra na muso mu de me kwetwa so mu hu hwe eti na ese ko mam da hospital so se de na muhunu no da no mu yimi se mmafie ti me ba na de twen na wife de me ko afali one wo me yese umbe me operation eti sabre so na miniska o me ho ti na yese me car no meton na also beto na mso because I run by a crown abo ami car me ton 600 million with the amount ene booster ne nyina with the amount 380 and now mommy 250 ti na my wife ajobi sika bi me yakoyi na ma de 30 man afi me ba bosum besu a afi de o se utu susu aba last minute madam for buy e buy a opempe me bu me frufie nko ehun se ska no tua no wontua ti eja ipa kwase abu nti na makosumo am se me de neba na die nti a oye misa no mabusa no aya wako okay nti onipa kra ni din the same Frank de sani mu friend die what hene what ya Francho wa mine fa Francho Kronoma Francho Kronoma Francho oya de adwuma ipa cho wono mi hu adwuma pati a wo ye de wonu adwuma wo ye so oye jase hene wo
Oh, also ye just saying. Ah. One no say but would you win him? I see. Or the attorney also. And now we Okay, the me and so just saying. Okay. And see Frank. Okay. Now win Frank pa. Me pacho me ho. We all wa Frank. Frank. Wo better na honche. Anya be say. They say afraid menya 1 year 2 months. Obi na account for ne ma wo ana so wono a ne ba animu. Me pacho tamam yare no. Ono kan me fi raba ba ko. Ana omdi me ko hospital. Ono kan ho. Ba na wonni mu ne da. Na minimu no. Sabra na me to ka no. Ono ne be fa ka no court test. Eno be ka chem se ka ne ye ntimi. Ono ne be fa ka no court. E de ka. Me pacho Cola S ni bia. Corolla. Cola S. Toyota. Toyota. S. It's S no. I just say achepa na. S ni say. Okay, sano mu efle no. Corolla S. Okay, year bay. Me pacho 17. 2017. Car no number no. 17. By 17. Mo register no 2017. Yeah. Oh, okay. Enti auto car no so de 6 months ni. Okay. Yare ba na bo. Me pacho me ye front. Na me danya ne ye no. Na me ye etutumi. Eti eba se be anopa be 6. Eti na nim se ebe continue ko to ndro num ya. Afi bobe 2 no. Na de ko na di. Ene ja me re bob na umbe fam ya. Omudi me ko ye. Dina che se yade wo ko na sika bia na fia yade ko hwe yade. Dabi. O wade na wo to mo japade na nim se wo ko awoma bie mu ana. Se man ton so me nya sika hwe me ho. Nti se me ton na me tumi de hwe me ho. Ade na anya adwuma bia. Me pa cho sabre no na me da bi na na misi. Nti na sika nyina ko wura dan. Ya se mo sika so ko dan mu e ma wo. Sama. Nti na sika nyina ko wura mu. Eti ma aho kire bae. Eti sabre so me yere so no ye choba. Ti ba sa no ono ani choba ni musu ne san didi. Wo nkoma sa. Eti e ba sa na ese. Mo san wo ma. Ye san wo ma. Ma sai. They say omu ye empanyufo ne ka ho omu ye 10. E ka ba ko nka ja. What say football team. Mama na papa ka omo son. Oh, I see. Hey, 10. Eja wo bre. Edu. Wo ba pani anya fie sai. Okay, 35 years. Oh, na just ono ate ne ho. Second one so ate ne ho. Second one so ate ne ho. Na che say mienu ate wo mo ho. Ba nwotwe de wo nti. Miensa tu. Nti nso na wo ho. Ya wo mu didi wa yewa mu. Enya asem ketu ani e wo bre. Enya asem ketu. Ye ga na aye. Na da bro sa wo sai chicken so wo ba ebi ne ho. Ani e wat ready. Anka ha twa wa so be say. Wo so ba ya da waka. Wo ga akoto mama wo fie. Uduru ya na ye bubu se. Anka na ka na ekura wo no. Uduru ya na ye je ka ji wo uduru a wo se a wo so mu je. Na asem ketu. Na mu. Okay, na saba hobby for you. Na mama ko na me ne doctor. Ma ko no. Me feel question go how busa e dey asem ba fie o so dey obey ya no bia obey problem fie me prepare mutu ya ba the doctor okay nti ya bako na yakwa akwaje grow fine my culture say grow fine we jadro de enei se wo ye oba na abema na wunto obi a na menim ne wo hwehwe ansa wa ma won sa aka bi mesrawo wodi ekotobi na ma akwa afidie ya so na mete a mo awa be ka kire me na me fo sika ma na me di grofa ho adanse a na kunko session for di no birthday be confidence that say kama Marco amechi awu no atiefo just sabre Dr. Grofa atrase si maka kra bi fati opom de ho asem Grofa yi mojaduru a di anka se kokoo ene aduru friend zainto xyloides afraye mojaduru sronko na adure ba oman gwaso yi obi obeto bibia wa antasibe odi fa adure ho Grofa ho adanse di bibie gise wanno obi si ni su bire no emu ani wiase twa ne ho emu ana asase ya tententen
Onya growth from Majadro no ye no and then you should be in a co. Obi di ose honam yaw na poso nyina ye ne ya ni nkotodwe na chiribre mo ne sisi de to ase atwetwe no ne sasabro no osi no an bi ko no oso wadanya no asemani kromfo a yabo no ne honam nyina ye ne ya onya growth from Majadro no onya growth fine ointment twetwe ye no enne yaw ne nyina akọ obi di ose wonante kakra bi na koma na agi ne peri emu ana ne ye mo hye no onya growth from Majadro no ye no enne saa ohaw ne nyina afiri ho obi se dura na jo a obi ada ehwan kromo no wono de ontimi nna obi ni koto a ne wam na beto a onya growth from Majadro no ye no ena ade achi a odi prom nyane no asa no sore obi o se aduane si ho a wodi ni sabe wom saa wontimi ni di onya growth from Majadro no enne odi sa agi ntumu obi se mpompo na ebo no na epai na ebo no na epai ono growth from Majadro no mpompo ni nyina ahwete obi se odware wie a jise okopa afe na odi adwene ho ono growth from Majadro no ahohene ni nyina akọ na na dia betom ana dia betwam a man na growth from Majadro no ensoto obedu pharmacy na aka menu ne si ho herbal shop na aka baako na emom obabi oba bia bag ne growth from hyem eye menstrual disorders nsabuo mu hawo die mfie du no ntimi mu ni nsa ono growth from Majadro no moja naba die ba na oti yaw ene onti yaw biem obi aka na wotwe ne numam na bu ne nsa no obi abete ne nka onya growth from Majadro no ene saa ohaw e nyina atwam obi sane de ne ba eyi clot eni tuntum onu growth from Majadro no ene ani ate kama obi sane menses no won de oye ne tot ene eba o kire na etwa na nsa na asan ba obi ye ne menses na otwe bia obi ye ne de na otwe mi no enya growth from Majadro no ye no ene bibia tu atwa bosumi ne so a na otwe no ene so kama na aba to aso fine nene dia betom a ma enua mani age a no ti ato medini Dr. Mensis ni say obi si waye family planning na wie afinie otwe ne mogya ni emba onya growth from Majadro no ene Mensis na ba bedru obi si wapa wonya no obi ka kire se ko no growth from Majadro no efisi wate se doctor e kana fidie si say nyankopon amu oba bi abonini na emom oba wanhwe Mensis yi a awo betimi abo odo osia yoyo kope growth from Majadro no ene bada na so ene oba bi afafuro enam growth from Majadro nti eno ti so tie mi wo radio ni so a je number no wo hwere mi TV ni so a fa phone twa mi frɛ TV no se de be ya akọ pharmacy a ombre growth from number ni 0244 59 65 32 0244 59 65 32 waje number na wie dia ma men ka wani December ako obi se ne nsa ne nan na echichiriti eba o de popo ho no de boho asempa ne bi eye firi nsam o se doc ma num ndo anuma enko na menya growth from Majadro no ye mi hu ba bia yare na atu ayira na doc de na wo waduro num na de na kofasa o hawe ba ti ba fidie so a ni atu ebu ase ya be chirichiri mu se yeso anum growth from Majadro no ama won nsa ne won na ayo tititie na ejai efise yare bone yare ti na doctor fo atu ni dini numbness na yenye mu no ti atu ni dini anansi ya di anansi saa ma yare ama nipa bebre hwere mu nka adentra ubusa doctor bia se de na kofasa o hawe ba the doctor bia ba ka kira o de say ansakura na be nsa wonsa ana na yo tititi no na sra de bone na frɛ de cholesterol no edi kan wura oni padua no 15 to 20 years eno ti wonu wana te oben wo chen wata de hyew eno ti na ho yare na ho sunsuanso no a doctor fo atu ne dini silent killers e ka silent killer yare e betimi du akọ frede didi kan ye pressure heart attack stroke sa yare akesi abubo so nyina doctor fo say e preventable chese e betimi asia no kwan adentra srade yi wura mu a efum ko wura unti bi e frɛ no actress sa actress ntiri na doctor fo kyerɛ sɛ eni kwa sɛ bibia fam ka emogya oni padua na no awie di ma oni padua no ana wakoma no apompia ko oni padua kwa nyina emogya no so wɔ kwa a wɔde nuane a wadidi di oni padua na twetwe afrim na efrɛ ni nutrients enframa a wahome di oni padua na so ne so na efrɛ ne oxygen no na efrɛ mogya yi na apompia ko oni padua kwa nyina sɛ de be ya oni padua no be grow fine nyame anyu wadom na srade ko wura sa ntiri mu a
ɛma ɛmogya ntimi ni apro yi o nipadua nom wodu saa gyina bere yi a doctor fo ato ne dini low density lipoprotein ka low density lipoprotein na srade bɔne awura mu agye wo ntiri no mu afa ti susuanso a bɛhu anaa kokɔbɔ a nipadua bɛbɔ ɔmo ho sɛ yare bɔne di wɔ ne mu ba ni sɛ ɔmo bɛhu sɛ wɔn nsa no na yɛ otisiti no wohu ne saa pɛ wo nipadua ne ka kyerɛ sɛ emu ani ngo so kɔhwɛ growth farm agyeduro no sɛ de bɛbɛboa wo efi sradeɛ ne tantiri no mu kyɛ a bɛyɛ yare kɛse yɛfrɛ no arteriosclerosis edu saa bere na ayɛ den na kyerɛ sɛ mframadoɔ no ɛfrɛ no oxygen na wɔsɛ kowa wiem kɔdi dwuma no ɛnu ntam a ɛma cells ɛwɔ wadwem ɛwuwu nti deɛ so wano deɛ so wo nsa deɛ so wo nan deɛ so wo bɛɛma mu ɛwu a na ɔhaw kɛse aba pressure tim bɛtɔ w'ani so ade ntra ɛnam sɛ mogya no ntumi nkɔ nti ɔsɛ akoma de ahoɔden foforɔ pia mogya no saa over speed no bɛtumi ama pressure bɛtɔ w'ani so saa kwan ara so na hypertension ɛhyɛ aseɛ wano tumi kyea wo nsa dɔmpɛ no mu na da ho ade ntia cells na wu ɛna obi tia fam a ne nam na tofo wɔ so tia fam so obi frɛ ne bɛma a wɔnye so obi sɛ duru anadwo a ahyɛ sogya agu ne ho honam nyinaa hyehye no obi sɛ ɔtra fa akokyɛ ana ogyina fa akokyɛ a na ne nase pagya ɔde ne nsa ka ne nan a na atom nonum growth farm agyeduro no yi saa sradeɛ firi nipadua nom nyɛ saa ɛde ɔhaw kɛseɛ bɛbrɛw firi sradeɛ de dam na kakra foro soro kɔduru adwene ne ntiri nom na adwene ne ntiri ne paipɛ doctor sɛ wanya stroke yɛnim sɛ de stroke sitiɛ agya okura nsa aka wato hɔ na yɛbɛsi ɛho sɛ wotumi kɔba ɛnɛ kora na te sɛn na yare aka wato hɔ nonum growth farm agyeduro no sɛde bɛbɛboa ayi saa ɔhaw afiri nipadua nom ɛfiri sɛ aduro bi wɔ mu yɛfrɛ no xylem ɛno boa yi sradeɛ firi nipadua nom na kookoo no so aboa ma mogya adi afu sɛ ne yie nyɛ sɛ ada koro te hɔ wonka bi nhyɛ mu wo ho dodo bɛka sɛ wokɔ hospital woduru hɔ a doctor bɛka kyerɛ sɛ nnɛ adeɛ bi wɔ mu yɛfrɛ no sodium ɛkɔ soro ntinkyiri atua wo pressure ne ba sugar level ne kɔ soro mɛni asi gyere no biom diabetes ne ba cholesterol level ne kɔ soro anwa ɛnamu no mɛni biom woyɛ bɛrima a wotwe mu tan mo masam bɛkɔ fam num growth farm agyeduro no yi saa sradeɛ mfiri nipadua nom sɛde bɛbɛboa ma nipadua no ayɛ kama ɛfiri sɛ no ne aduru a wonum a ɛsa ɔyareɛ no na ɛsan siesie nipadua no ma nipadua no yɛ kama ɛno nti ne ato aduro no dini growth farm ase kyerɛ ne sɛ nyini kama nyini fɛfɛɛfɛ nyini ne saa bere ado ahoɔden nyinaa ɛbɛpɛ sika yi nkɔtɔ mmerɛ bi mamfa sika a wonya saa nkɔtɔ nnuro ɛnnom woyɛ bɛrima a yɛbaa ne yɛtufo sɛ bɛrima ɔbɛrima no nyɛ dompe de hyɛ mu o ɛyɛ ntirintiri ɛna mogya fam num growth farm agyeduro no ne mogya mfa ntirim yie na afrɛ ɔbɛrima no a agye wo so aduro nti ne enuama no ato yɛdin Dr. Mensis deɛ mfie du no mu ne nsa ɔnom yɛ aba deɛ ba ɔte yaw wɔnte yaw biem wɔyɛ family plan na wie na ɔtwe mogya ni na mma a wadua no growth farm agyeduro no ɛno nti yɛsan akɔfa ne nku nwɔso bi aba a yɛato din growth farm ointment ɛyɛ honam yɛ waduro wapɔ so nkotodwe wosisi wakyiri brɛmo oto ase twetwew wosasa borɔ no onan do kokom na ɛtwew no onum growth farm agyeduro no na ado ointment no atwitwi baabi ato aduro bia benya growth farm agyeduro ne ointment no bi ato sɛ yɛ pharmacy herbal shop drugstores yɛn akasa so wɔka sa ɛkyini ɛto aduro no wohyia kada no ato bi na mmom sɛ open dodo matu atɔn na wɔ Ashanti region ha Akoma se a bisi yɛ akɔtafo PFA pharmacy wopɛ 1000 cartons obɛnya nnuro bi ama misi heba omrom apidanko omrom calling akɔ Ashtown Bezadrika wɔ Kewo Tinata Sofolai Piolive wɔ Buakwa have been was of Pole Saxeba Patasi Blockhouse ɛna so Patasi wɔ Costa Pharmacy Pampaso Yellow and Orange wɔ Mukom Adu Park wɔ Atonsu Smart Heba wɔ Boase Santiago nyinaa bɛnya growth farm agyeduro no ɛne ointment na ma wo nkrama mu a ko kan hye drug lane Angel Heba Halos Repash bɛnya growth farm agyeduro no bi ato asamafo mo ko Eku Pharmacy House of Drug Widama bɛnya bi nkɔkɔ Hillside honam friend Isaac drugstore ana anti Akobam bɛnya growth farm agyeduro ne ointment no bi ato Sunyai Kapeba Mose Greenlight bɛnya bi Tachima Ebido Depo bɛnya growth farm agyeduro no bi ato Brekum Dr. Clement bɛnya growth farm agyeduro no bi ato baabi eto aduro ni bia emire nti di number no na frɛ me ne yɛni nkɔmɔ efisɛ be no ayɛ bi
0244 0244 59 59 65 65 32 32 0244 0244 59 59 65 65 32 32. Wouldn't go for my no now you kama no. Now the ointment retreat now you're in our car because you grow fine. No, I just say it makes you grow fine. Now, sorry, Mr. Kayano. Na me say me did grow fine ho adanse am ferry. Enu nti ni ayaba ama obi yenti mra. Grow fine makes you grow fine. Anyway, the motemenka adanse chenchirenchi na medema grow fine herbal tonic. Mojedro papa aye eye juma. Me amene mo kase me ntimi mo me din mi te kwada so. Na be 3 years I twa mu di na meni abre pan ye me peba. But before then me wo me ba penny no ma wo ba akọ. Me wo me ba penny no me koye family planning. Family planning echi no me jaye me kwa wo slot miensa pe me jaye no 1 year 2 years 2 years my ya mother iti me ye na me mama ye se me nkoso grow fine but man can't tell mama say me family planning na yemba no se me nkoso grow fine na me kotoye me mama de grow fine no na onom na edura onom ano no nti enya tese mo ka na itwa ma grow fine mo jaduro no na yasere ose wunyem triplet ase me ho yem ase me da ase me ni age ase me da yesom na me se wie die mawo ema ye 4 months na me se wie me free grow fine se ne besi mti na me se me free grow fine na me di madanse sansa mo aduro no ye adwuma ampa wa ye family planning na wo hu mo jeni na opese wo na ema koto grow fine me kamfo grow fine mo jedro ama papa grow fine makes you grow fine that one shit. Yen so yeda wase me nua dofo se onso wasɔhwɛ na wahunu sɛ oye na wodi ho adanse aha ɛyɛ Akoma 87.9 FM ɛna afei Onua TV Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno a ɛna wohwɛ na afei wotie no na mene yenua bɛma fɔdwo kwadwo fɔdwo ɛna edi nkɔmmɔ na ne ho akyere no na wayare na wo peska ɛde ahwɛ no ho yadeɛ na watɔn na kokɔbedeɛ na deɛ wɔbɛtɔn yɛ no wɔsi ɛhene ne ha ɛnya deɛ aka me de bɛma wo na yɛnkɔ frɛ no na yɛfrɛ yenua bɛma Frank no yɛsi abɔso ba na ɛmɛgya payɛ obi nso nkwa ɛda ɛdwɛn mu nkɔdaa bi papa saa bere ɔno nso onyina ɛyie ama nkora no awerɛhoɔ aka wɔnom deɛ na ɛgya ɛyɛ ma wɔnom no ene eja entumi enye ne sa emma ebiem esan yade nti nkanya de opɛ no no nanso so ne abeto no nkemfinhia aduasa so 37 years de wonim sɛ wapa yade bia ho nanso so saa afei na ne de eba nti heart enlargement wadaroma enra yene yenua bema Maxwell de nkomo ene wo ha yɛbɛsan atoa so nanso so ɛwɔ sɛ yɛtumi ewie yewia fɔdwo de no ansa ɛno nti de America no sɛ wo yɔnko da ɛne wo da ewiase wobi nim adekyee mu nsɛm mi a mete ha yi minim o minim nia even semesini ɛwɔ ma me obi ti akonya bi so sɛ yi a seconds na ɔkɔ fam a ɛne ɛso ni mo nti semesini ye di anim yi obi nim ne ɛbɛto no nti wo ho nya den enkyɛn yade ɛna sɛbe wo ho nya den enkyɛn wowo etimi to obi a sɛ woyɛ sikani sɛ woyɛ ohiani sɛ woyɛ brempɔn sɛ woyɛ akoa sɛ woyɛ dehyeɛ sɛ woyɛ deɛ etimi etu obi a ɛno nti ɛna yɛdwumadie yɛka kyerɛ sɛ saa nneɛma wo nyinaa ebi hyehyɛm ɛno nti ɛba a enyiwa fidie no mfiri ha na mmom no nya akoma pa sɛ wobɛboa esan sɛ bia na ɔkyena bi ɛyɛ wo ba ɛna wode ne ba ana yɛ wo ankasa ɛna wo ma ɛde wo ba ana wode wo dɔfo bi ɛna ɛba ebi betimi ato yɛ nyinaa yɛ sɔre yɛ bɔ mpa yɛ o awurade mamusua ni yɛ sampare yɛ
Erade ma yade empare ye. Ma yen kwatenti ahoden wo mu na mo sampa ye bida. Ejidi ni bia ne o Kristo ni bia bɔ mpaye. Na nso so ya yare eturu bi asɛm a ɛden to ye. Enye se basa nyame apaw ye ne mom no ebia ne nipa na ato no no. Enam ne so na bɛma wanya wo nhyira. Nipa no a oboa no no sɛdeɛ nyame aka na Bible mu afa adɔyɛ ho no ebia enam adɔyɛ a ɔbɛyɛ ama nipa no so na bebie wo kwan ɛde ama wo. Wadwuma mu kwan de ama wo. Akwantuo mu kwan de ama wo. Awo mu kwan de ama wo. Aware mu kwan de ama wo. Yade mu kwan de ama wo. Obi wa yare a mekai mmerɛ bi ya maame bi na onua no mu ye program ya maame bi kɔ hɔ na ɔka se won krai die maame bi se mu pampampan kɔ hɔ so okodi adanse ne sɛ na ye appeal say ya ɛna ɔboa na no yare ada hɔ a ɛne ɛka deɛ no wabɔ bi pa nso yade na ɛnkɔ ke yɛnkɔ ama no so bra. Hello Frank. Hello Frank. Yo, Frank, me patron na unpo mo te say. Oh, Frank, yeda nyame ase papa me patron. Ye friend me Marcos. Na unim. Ye na be me bia ye friend kwadwo fodwo. Your friend say? Fodwo, Chronoma Francho, fodwo. Yo. Fodwo de abetu ye nim say. Bible sumi nsi antwamu nie no, oyare. E na wo to ne car. What you be aka bi wisi wuntua adan ayo me da se another mintua ne sika na aka am 6,000 by beginning na onwo na me ne ya akunta bi na 5,000 na me nya me de command no was say enipa ne balance na ka 1,000 it ma fa so from no and almost had 5,000 ne pere me say me 1,000 na so na me ya man say na. Okay, na me pacho wo. What was the aka say 6,000? Scanner na kay hande 10,000 no. Or was ni few rad in the car. And I'm going to come to me to say scanner day. I'm a few rad. If you rad in the car say what 3,000. Okay. To me command 2,000. Na ka 1,000 was a this for if you run so I'm ka me the better bank me pay. E jan 5,000 na man e chi na me dey. 1,000 I can come a few rand. It's me the 5,000 the question I see what the 1,000 I'm a few rand. $5,000. Me pay 5,000 I'm the command. Me 5,000 I come I'm the first 6,000 5,000 but now this can happen so one. Okay. Me pacho na otoma was saying ni nyina ka na ne boy say. Ni nyina ko 350,000. 350. 350 and now 380. 350. 350. Okay. Yeah. Okay. Enti one walk on Shashaye. Shashaye Ben Amukoy say bia Utia kakra bosumi say Tiankaye and now says Shashaye Ben Amukoy. The idea is me kwana metim baby yale na born one go. Anna ne yere be boy and e come na hospital. Nti ye kohwe no buy no say yempu bi man ntoka. Ana kan say me ameto ne mum sika wo mu yi if you actually not pay the account, what you saying the same. Also, Scar, me the man, you can't watch them 350. And the Scar one who you say, and Matthias cannot 290. I can't system melee. And I month when I'm sharing the same can I be them. The 55,000 okay, nice I can't which is 1,000. Maybe my son was 1 year. This is 1,000 I may pass with the other. Okay, 85,000. Make us say that. That mean so many kind of nipa me this man ko no. It doesn't say see I me 1,000 na so to their command. Me da say me patro gina so ma me. Kwadwo Marcus. What's the water car ne man saying? Car no. Booster bi wo. Booster no. Car ni na what na saying? Car so. Ni na ko ye 380. 380. Me ne kaka wa dem 380. Booster no. Mimi cho se booster no. You talk table boma you too. E ko ton ma obi. Onso wa fa booster no. Wa fa booster ne ayi nyina. Booster no speaker. Speaker na no talk car no ne shemu ana wa na wo to. Car ne wo car no mu you talk car na nyina wo car no wa talk car na ma me.
Sika wa me no ntam ye 6,000 na me drop. Enkasa. Aka usika Booster no. Me kan ka say me tuma de ma na so pen na obetu. Tu aka me toka no mada. Aka na wana ko toka. Ya to booster na de ya achimo ma. Boma ko tuka ni fit table no. Ye tu table frika mo de ko toka na mo. Kana wo to ma me no. Wo toka ma me no se boma. Na ko tu table na fi wo toka na ma. Then went to because also me ko to me kai tape so da ibi shem dada bibia wo ana wo to bibia wo be to frika na me pra ma. Esi dey na chese dey na wo mu dada no esei na wutu koto obi shemu. Da bi o. Ka no sa booster no enye tape. Ye twe movie ni ade digusu. Oh, ya na nkura se mo wani so asa wo nim de o ya. Wo to ka na mo bi na tape kum na we de ma wo ko tutu film after akara. E bi ko toy. And this 3,000. Papa, said you must see Kaya was sorry bed. Yes, say. Would you all talk? Booster your fan took a Yan fa booster and took Debbie. Yan fa booster and took a moon tongue. Sir. But booster let them live on one ton idea too. Okay. It will talk and wait to me. Hey, you not the free moon. Or no, I can't let on booster account. Okay. Yeah, talk a booster. Okay. And to be patro and your car tape, name a booster, a Frank. Papa tena se na me say wonim ho no nti wo de tena se ma me enti Frank ye me say ya toka tape ni de ehyem but booster de wo beto car no enka ho meboa Mami de o kana nya sa na asem me to bo me ba wo se ma me chemu cho ya car tape na booster me ba cho me na booster na nya speaker na daka enu yes, we can be booster. Debbie. Me patro where you so come. Me to me dia mo bi ni na gum ye ntu bi bia film. Ka mo to ni na gum. I tape and the booster me ba. What me ba to booster ntadi and no to Africa ma. Me se me pere. Me patro o se booster no. And what catch us oh ye na dia because I know na to and I ka say. Booster na 30 million. Was it booster? Me ba to o the booster na say. Booster. Say. Booster na 30 million. Me ba to mo kwa adam mo se one man kwanta. Booster 1,000. And you talk. Booster 30,000 3,000. You talk booster we pa o ka we say. Enti me patro sa ye okay me ba. Be me na enti booster no eda so da ka ni we dey say nya problem. Booster no da so o ka ni. Eda ka ni. No problem. Enti ye beba ye pese ye hu booster pro. Na ye bisa wo mo say booster no ne boy ye say booster ye to come ye say 1,000 you got the 800 na enti papa ha ho booster ni 1,000 papa ye wo kumasi asko booster 1,000 ye wo kumasi ya mi makotobi da bia ye makotobi na fatu na tumi dia Debbie Frank ye tie dia meka no ye ma ni nsisi ye ma wo nso nsisi no anu ti so to booster ne 3,000 ye ba ni ye ba be she booster no na ko be di yo ton no wa ko bisa sai na ne bo ne tia yes Frankie what do you say what is kana aka me ne ntam no e say booster no me fa na ade enko me pe booster no me tu booster o di booster no ma be mam 6,000 6,000 6,000 I mean no wa me ne ntam na me come on 5,000 so one g enti wo dia ye be ba beje na ya ji booster na ka ho amo the booster and turn 30 million. Actually, not 1,000 na aka no. Eno no ya gene da ben. End of this month, me be man. That's it. Me da say. Inti ya beba ho. I'm prepared. Me can't be person. I want change. Before then, me now one. Eno dia we ye ho. And that's yeah. On chama bo so me so because me say bibia genuine. Ah me ka. Na me 1,000 the so. Me ka ni people say ya. If you Pacho, Fanny na Bray, ye will come see us, Akoma FM on your TV. Me back out to me. Meet you where. Set the old come. The end of this month, me this kind of a back. Okay, and to people no one me ha, magic. Can people na to day? Any booster ne can one ending of this month, Fabra, na bejo car papers. Why? No, Nyamishrao. Okay. Yes, yeah, that's okay. For you, mommy. Welcome to you. Welcome to me. Yeah, open wenya. Okay, into me keep papers no. Mati. One share ya enipa hu. Sa. Na
tam enti bibia betumi enti betam ne saa no ne ye ka kire say eni ho a sika na kam enti ye dia ye de to ye ho bosumi ya wie ye bra wade booster no sika na aka ne beba ne hand over ne car papers ya man asem no to atwa yo ene akosumi de nyame damas nyame nsira won so pa medase aha ya Akoma 87.9 FM Onua TV se ya na edi adwuma no enti wo problem a badawroma na won so de aba na ya hwe na ya kama na obo atoyem emfie abosumi nsia ahokyera ne ho akyere no mu ntokwa mu box bo emu akuti abohe sisi ya enru ayi sima ayi don hwere kura ya tenete nti oso wo de na de aba MC asem Mako be me na asem de obi on famna na mako me say se na ni ne ya nko ba bia ntwuma ani o ko ntwuma ani to da me to na wo ka say me say normal pharmacy ene ma for say kama kwa da roma kama jimi sika nya wini kama do mami Mako MC Mako nya go pon hira mo mo adwuma pa mo ye e wo Ghana ne asante memo nyina inu aba bi ehwe pa wo tati o pa o nya nchane ase wo siesi ayi fro betwitwi wanim ama ho ayi kama da no so e different no ye elibans ya chia ne pa wo chow den e wo nya nchane ase nyankopon koso no ncha no o ma ho ye fete sade o ho ayi fe ya Mako MC ya bako ba heba aya pa ena wiai ya de nchia kese ebe free Dr. Ba aso ye edi ama yahwefo ene atiefo enyina dabia ya betrans se ya yese ye kaka ebodewro amwate ase ne se ye kasa yade woni paso na ye kwankora ade ma ne ye kwankora ne se unya aduro nanso Dr. Ba mi ehunu se yade bebre se na aduro na ne nipa bebre nya enu nti na amomu ani abre se eye kwankora no enti na awia ubeji number ye didi dwuma ewo Dr. Ba aso ye ho na fe wodi wani akire ho na fe ya hwew ama yade bia woni pada sani mu no afiri wo so ama won so onwo ato number no ye 0244 988 004 0244 988 004 and it was 0244 08 34 82 0244 08 34 82 wey ana Dr. Ba edidi dwuma ewe yaso se wo hwe Dr. Ba akira kwan a ye wo Kumase atonsu agogo aban hospital na wo Kumase atonsu agogo no na chi ana Dr. Ba yen ye wo afi wutwam de wani kire enkranso a ye wo Spinters Road 18 junction wo ewon so behu Dr. Ba ho abrani na de nipa bebre dinim yen eye ba dompe ba kase ba sasabro ba mi chepe ba madwonku ba mi sisi yade ba ma chibramu yi hame ba mi ntimi mu adwuma eno ene nipa bebre dinim Dr. Ba esansa ye won haban ewo nubra bia nyankopon de adom Dr. Ba ene wodidi dwuma amene wo bi ofra bro sa so abete ahwe amiase na chika se nyina bubu ne spinal cord ni nyina bubu enti ekopeda de na ahwem no se ote Dr. Ba nka ne edane yani ede kire Dr. Ba wa ni ye yidade ni nyina firi ni padwam ni ya kire wo se Bible ka se ye ni duana ba mfa haban ne nsa yade no haban na be pie Dr. Ba wa ye de tutu nipa wa chika se na abubu na haban na atoto akase no ame nipa wa se di mu amwatimi agira wo na so enti bia na nnam ni wudi nkomoyi oba bi anya nkwanhia wonua bi anya nkwanhia wo maami bi anya nkwanhia amenne ebi aka na chika se abroni se ye spinal cord no ebi aka no da bia me ka cho se nyankopon ekwan ofa so obo nipa wa chika se no eye soronko kra wa hye de no ma hyehye nkase nanim a ebi metra bi so enu nti se nkwanhia na ohaw bi ba mu a dia wode hyehye ntam na akoka no na maka se ni kwa se nkanim ye no hia no na abehia etina ubetimi ahia obi na wachia wachim ubehu se nanim hwe oha pa na ne to ehwe baabi esanse ne kasa no ehu baabi aka enti ama nipadua na chia eno ubetimi ehu obi na nimu akwa otere ne mu kura enye yie eno ubehu obi ne fa chia ubekasa ayisem bi no oye enso wachia esan spinal cord na chikase no ahaw ne amane bi ayeden abam afi eno ubehu obi okokete so a wontimi na yentwa word night bia ma no nanso oda kete so a wontimi na
mattress papa a wato empa papa oda so we dan air conditioning no ma ebubom nanso anadwudru a ontimi na ni nyina ye na chika se dompa eye ne yanti ama okoketa so a ontimi na tie na hye ne nso se Dr. Basi obi a wachi kasa bremo sebe ede wato fom okoketa so a ontimi na obi a na chika sa ama na bubu agu fom a wontimi nsole nantia ewie ya me ni wudi nkumu se obeji atum na obeji edi se ye ka haban ye ka bibidro pa ni ye ka Dr. Bako obetimi dia haban edi dwuma ewo chika sa enimu a eye chamfo ban nyarwe nyina bedwane oba se wachine mu abiebie se arewe se bia fratre bi so se wontimi na se wache ni nyina ka bomu a ye besaw yade ama ohaw ni amane na amenne wachi ma wontimi nya bibia no na fe watimi adi dwuma bia ewo so die efise wo kwa ma no ne a wo bo so obi achi ye ne ya aborofo no mo kura na mpra bo so mo akọ fe skills bi da die bi no mo de ahye nipa benne Dr. Bami ati asense se nyankopon bo ahaban no hye da bo atika se de ma ye ne anim Dr. Bami ehu se wachika se no ahaw ba mu a ahaban etimi ye ne yie enami ni wudi nkomo asa kan che se usisi yade na wo de atwa nwom ye ntoda na jade wo ye no ene ne wo sori ene msisi yade ene no ane bekume ene msisi de da be na beko ni nyina wo de sa no wu na wokọ nyankopon abọ Dr. Bade na ba se onfa ahaban ni dwuma ewo nipa wusisi eye west nim ema ahotomra enti obi na ebia ne to akopem oni sisi akopem onti amen na wo sori ansori obi a wa transi ya amen ni sisi ya ne ya obu enyina ho bebre ama ne sisi ya ne ya empanifo se be de okom dia no meye de wunimu ane se wode wani be kire Dr. Bawo iso ya ba mani friend no se de na minimu ane se mani abie de wunim ne se wode bag ebesan wo kon na nyankopon ye wadom na ye nkakra na wutie de akan na wudu sisi yade ebedan Dr. Ba entempa no ubewu so haw ni amane bia na nke adue wo sisi nim a etete wo no na ekọ amwasum adwo ye toa so ene obete me ma bibi wo Central Market me papa bi wo baabi komprani anase hawa ha no amane a wo hunu nyina ye ni kotodwe hwe watena krom amia ka cho se Dr. Ba ye doctor enipa wuni ana wo kotodwe no haw ni amane ba mu eyeye ne obu akra na butu ni kotodwe no so eye uni cap no bia na wo kohwe asintida ne dan nyina wo behu se akohye nchen emu aba mu ye de be hye yie akekere ama na koto ba bi eda obu ani kotodwe no onamo na eye dede esu kekra esu gugro obu onamo na okote ahwe ni nyina ye ni anani kotodwe no ana ama asem abre no besrew tie ni ye bia me ma bi me papa bi wudu kotodwe na china che waka ye kasa ni tonfo omo kasa ya no ma mitie empanifo so okasa obewe nsuo nchenchen ya sabi nsuo unum bi da enti ba bia wakọ na wukotodwe na anko no enkyere sa aduro ni ho hyane nso bomodin se kyere nyankopon ya adom ana na awian wo de brane mfa haban tu kotodwe ne so ma eno ano no ye de haban ana eto so na kodi dwuma ade bi ase wo kotodwe ne ama ne wote yawo wontimi nante waka demo wonante enyeye eno obehu obi wote abrosa so ni kotodwe nti waka soro ebepem sabere ontimi nsane kora no asi fom maame miemfa nhwe kire na bra Dr. Bawo ye be mu odi afuru sane akwaba efise ye wo kotodwe ne mu adura egu a ye de hwe nkrofo ama obi anini anani kotodwe ne ya no na free ne so ama ne ho atona edemi ne udi nkomo obi besie oseme na mu abu me nsam abu ene kroma obi bu ya ata maame jesi yakwa ata maame tie sa ata maame ne wonimdie ewosuahunu ewo kasa na abu ne mu a yeni ha obia ba saudi ko ukasa be kwa koma obia sebe ontimi mfa kasa ne ntoa na kina bi edam die beba oso de Dr. Banse onhwe sa de no enti so ukasa mu bu se pen se ye wo nsem se ye wo nam se ye wo sirim ba bia kasa ne bebu bia no oba Dr. Banwa tie de ye ninie ye fa kasa ni se ye ntwen ne de habana to so ne ye ja habana makasa no ekeka kasa ni besia ni se abosome ba kope una aso udompa mu abu konkon ho a wuntimi fanje hwe a ye bama bosome ba kope watimi de udompa no kasa anante enti awiei obi a wanya nkwanhia ma ne namu abuo ne nsam abuo so ya akwada so ya panin ba bia wo so de wani kire eye chamfo banyare wanyina bedwane ho afedi oba ye beto adompe no ama ho ato ena obeti obi sima dwonku mi hibon ya ana ma dwonku idi ateteme emerewafo no osima dwonku yi ha me maame
wadwonku betimi amu abubu agu hɔ adwonku mu yade ama ne mmerante bebree ayɛ abubuafoɔ sɛbe na ɔmo nim to ɔmo nim sɛ obi na ato ɔmo adu ɔmo de akyina na ɔmo aka fam dr baase sɛ mfie deɛ wɔ hɔ ana wadwonku amu aka fam a yɛn yɛde bosome pɛ ɛbɛma nipadua no asɔle agyina hɔ enti sɛ wadwonku ama nipadua no wabubuo no ɔba dr ban hɔ a yɛbɛhwɛ ama ho atɔ ɛnam ne wodi nkɔmɔ afɔ obi a wabɔ dan ho adwene mu haw ɛyɛ yadeɛ ɛnu obi bɔ dam a ne yɛde n'akɔtena so ofie ne yɛde kyen ato ne na bra bɛgye edu dr ban hɔ hwɛ obi wɔ hɔ a ɔbɔ dam na nneɛma bebree no ɔyɛ adwene ne ho ka wobɛhu sɛ ɔtoto nnwom bi na ɔyɛ nneɛma ɛnsɛm fata ne nyinaa kyerɛ sɛ adwene ne ho aka bra dr ban hɔ na yɛnhwɛ ɛtwerɛ yadeɛ tete nkurɔfoɔ bebree ɛna wobɛhu no wɔtwa na ɔda fam na ntasuo anaa ahuro efiri n'ano ba bra dr ban hɔ bɛgye ɛtwerɛ duro na afei wɔn nso ho ntɔn afei yɛmukuro ɔsa a ɛtete nkurɔfoɔ ama nnɛ wɔdidi ɛnyɛ yie ɛna ɔbɛto sɛ wɔtɔ ba na wotwi mako a ɛnam ne ɔsa nti na ne bo afu maame papa me nua baa bɛrima bra dr ban hɔ ne yɛmfa bosome baako pɛ enyi ɔsa mfiri wo yam diabetes yadeɛ ha nkurɔfoɔ bebree ɛsikyire yadeɛ ma nipa bebree nipadua twɔntwɔm wobɛhu nipadua no na ayɛ fiafia bi diabetes ama nipadua no nya ahotɔ a bra bɛgye biduro ɛwɔ dr ban hɔ ɛmmerɛ no so kasa no wa dr ban se yadeɛ bi ɛwɔ ho a pɛ sɛ ɔde abibiduro tuo no bra yɛ hɔ number no yɛ 0244 988 004 0244 988 004 and it was 0244 08 34 82 0244 08 34 82 Dr. Ban ewo Kumase atonsu agogo Aban hospital na n'akyi ane ɛwɔ ɛnkrahyɛ no nso sɛ yɛwɔ Spintex road 18 junction hɔ ɛwɔ nso wobɛhu Dr. Ban awiame no wadi nkɔmmɔ awiame se sɛ woyɛ deɛ ana apɛ sɛ ɔde abibiduro ɛsa edin ba kupe wo wiase a ne bo de eye ba echamfo ba enyarwa nyina betwane mako nyankopo shawo pa asaibu medase papa aha eya akoma 87.9 FM na Foni TV akoma mu nsem dwumadie no enoa ena mo hwe na mutie kwadama mo amofre na mo kaka ne booster ho asem no ane odeba ye behwe said booster no edaso ejina na pomudin mu ne woto ye no said ye na sitie no sa na tie na asasai ne nyina no ye behwe enti mo de ema mo ha mo ho kra enti ye wura na ofre ya na ni abre ye no wadawroma ye beye ne sa pepepe de ama enti wonso wo problem be ma no onhwa akoda no ekra bebre yi wajai wonu nyina boso na wonko a oba na wotempentenkwa na wo hwe no ana se be ma na je enkra no kra boso o ma wo hwe enkra no ba bi o mo wo kra no chese wo ba no ana wo ma no unim sanso na be ma onso wo ye wasade wo hwe wo ma no nanso so oba yi ma wo mehwe nkra no ma wo hunu nkra no kra enso so bibia ne ano ama fon so no de afrew se maniska enso wonim ba bi a wode wo ma no akwakɔhye wada wo ma frɛ wabɔ mɔde ahwe oba bi nyinsania mane wawo watu ne din wote ya yese oba no ayi wudin na firi akoda no so edna kwa akoma be ma foforo eno so obetumi ede aba am yatu ho anamon wadwene mu ye okresene wonim mpo se akoda yi a da bia oba no ene wo kasa akora no nya wo dia wo koka ne boto ne yem wo se abufuo ene ma me de kan ye mesra wo ada mistake ya ye ne baako mienu miensa no enye mistake enti so oba ne ta aka bibi sa kire wo abema na tutu anamon ne bra na yenye DNA emfa ema na yenhwe sa akra ne ye wankasa wo de ehunu bu penti ena abo aserewa odi ne ba agora na wayi nani e de ato chen enu nti sede wo problem no esitie bia no wo de ba ye behwe na fe ye de ho dwuma ama Kumase Askra ye ne Kumase mall main entrance no ena edi nhwe ne mu yenya yira kwan kra enu nti se bia wo ba na wo fom kwane a production ni wo fra ye bejo so 0245301462 0245301462 0202 313 613 0202
313613 0202 313613 sɛ woba a yɛbɛhwɛ na yɛtu anammɔ no de ama wo ɛna no wohunu sɛ lady bi a ɔpapa yɛ police ni gye aboɔ no wɔfiri mu na abusua ɛgye efie de firi ne nsam yɛma no one room kora sɛ one room yɛmfa ma wo yɛama no bi nanso so wɔde baayɛ no ɛkɔwi akyire yɛagye efi mu no nyinaa ɛyɛ 8 rooms yɛagye de ama ɔne ne nua no nanso so ne yɛsɛ one room kora no nka yɛmfa ma no nanso sɛ efi mu no nyinaa mpo de aba abɛyɛ no dea nanso so no wɔde akyini a ɛyɛ ana onya answer bi a wɔde akyini a no onya resource bi a nanso wɔde ɛbaayɛ no ni gyina ɛna yɛagye fi mu no nyinaa de ama no ɛno nti baabi a wɔn nso deɛ no ɛhyɛ bia no ɔde ba yɛbɛtu ho anammɔ de ama wo frɛ production line ɛmfrɛ ma yɛ number sɛ yɛnyɛ ho adwuma no yɛmfrɛ ɔka nkyerɛ wo mesrɛ woba because wode w'asɛm ɛkɔma lawyer womfrɛ lawyer wɔ phone so wɔn nkɔdi w'asɛm no nwie wɔwie a ɔmpaase judgement no yɛwie judgement no a ɔno no mfrɛ phone so ɔnka kyerɛ so wadi nkonim na mmom no wokɔ lawyer hɔ ne yɛde wakɔ court na kyɛ sɛ wakɔ judge na saa pɛpɛɛpɛ ne adwuma no ɛteɛ woba na afei yɛne wɔ atena ase ne yɛaka ne yɛhunu kwane a yɛbɛfa so yɛbɛboa wo nti frɛ 0245301462 anaa 0202313613 wɔn nso pɛ kora no a ɔmfrɛ na mmom wobɛba Asokwa opposite Kumasi Mall yɛwɔ kwan ho ɛno nti woba osiki wɔ hɔ wɔsɛ wɔkɔ Akoma mu Nsem office ɔbɛkyerɛ mo na wɔn nso waba na mmom hyɛ ne nso wode wo case ba ha yɛnyi sika yɛde yɛnyi sika nti meda ase na ɛnra yɛstarte yɛ na meka asɛm bi ɛkyerɛ wo sɛ yɛnnua bɛrima Maxwell yɛnnua bɛrima ɛnra wɔde n'asɛm baayɛ na ɔno nso ɛdeɛ no ɛsɛ ohia yɛne atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa ɛmoa sɛdeɛ ɛbɛtumi ayɛ a ɔbɛsa ne ho yadeɛ no Maxwell n'ani abere nti bɛrima tan yɛwɔ baa tan nanso Maxwell deɛ ɔyɛ bɛrima tan ɛsiane sɛ nkɔdaa mmienu ɛna ɛwɔ ne hɔ bɛrima ɔno ne hwɛ ne mma yi ɔbaa baako bɛrima baako ɔbaa no a ɛwɔ sɛ nka ɔtena hɔ hwɛ nkɔdaa yi wato pia fagyan nanso bɛrima Maxwell ɔse da ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛyi ne ma no mu mmom no ɔyɛ n'agya sɛdeɛ nti ɔbɛgye ne ma ahwɛ no nanso so ɔbɔmmɔfoɔ no mu aboa yɛafoɔ ɛne sɛ yadeɛ aba abɛto no kwan mu ɔbɛhia menu mmienu mu a na wanwu ɛnya nkɔdaa no ɛwisi wadaworo ma woyɛ bɛrima na sɛ woretie mi a every responsible bɛrima bi a ɔretie mi a ne mma da n'akoma so sɛdeɛ Maxwell ma ɛda n'akoma so yi mesrɛ wo ada dumu nua bɛrima no ɛma munum nua bɛ obi bia yɛnyi twi nyi adoa dum no na wɔntena nkwam ɛmfa ɛnhwɛ ne ma na maame mfa numbers no ɛnto dwa ɛma mo 1 cedi 10 cedis 20 cedis ɛnra bɛrima bi yɛfrɛ ne Prince bɛrima Prince me sorry anopa na Prince asɛnde 500 cedis Prince asɛnde 500 cedis nti Prince wɔhwɛ me a onyame onhyira na onye wo kɛse paa numbers no yɛ 0245 301 462 0245 301 462 0245 301 462 and a 0530 507 849 0530 507 849 0530 507 849 Max mema wakɔ aba yɛn na wompɔmɔ te sɛn atwɔn yɛwɔ nyankopa odom me ho yɛ nso me ho nyɛ saa ho yɛ nso ho nyɛ saa ɛnɛ wo sorry sɛ na onipadua mu yɛ wo mampatwɔ enura anadwo maanya no tɔtrɔtrɔ kraa yawo mu ana mewɔ saa makoma no na ɛyɛ me ya dedenden me dane me ho hwia ɛnyɛ yawo na no ɔden nti mesrɛ adɔfo no mu sɛ na enura na ɔmo kyerɛ ɔdɔ ɛkyerɛ me nyɛ oni bi ɛbɔ mmɔden a ɛsane ntoma po ɛdi ebi baeɛ no ne a afoforɔ nso a ɛhwɛ dwumadie wei ɛna etie mesrɛ ɔmo asɛ akonya yi a ɔmo de ama me mesrɛ mehia mmoa bebree sɛ ɛnyɛ
fedi agro ma me kra me quantity mo pa sene me state no awo sisi mo na mo betime yi me free sa emergency state we mo eye makuma ya aye kese ya me bre na yawa horo nso abeka ho a me ye me ho hwe enyi nti me sra adofo no se ne mo betime yi bia mo beboa me bia wo omo kakra mo we bia no mo se omo yesa ye wa Yakobon so omo rain fi omo contribution ma pa omo ye de boa me ye wa de be hye omo bebre nti me sra omo se enam mo a wo de be boa me na akonya bi na opunu bi nso abia ma wo atiefo wo be sene wo kakra wo de be ma me nti me sra adofo no nyina se many da so ni se metna ase ahwe nkolai a omukra mi me mpese wo be fa me akọ na nkolai aka sa pacho bebre misramo eya me den se metuma to na ma ba akra se medi ana se medi me hawo betu mo anim se den de yo den mo mboa me den de eya wo den and that for my kra ti misramo adofo no ne obetumi aye bia mbetumi aye bia no eya wa me fam no de bia me kan se akoma a crying no se me mpese ebi kra betu obi se nipa no ni state ana obedu sa how no ebetu no kra me mpe because ne me komu no ya ano den me da kra me ntumi nda te me sramo operation a mbe ya mame na me ho ato me no sika no enye ska kitwa say ska anka metumi a na madam fo bi ba ku mienu bi betuma aboa me a anka mento na momba ha edin ska no doso se me sremo bebre se mo hu me mobo na mo hu me mbai mienu insu obaba ku be ma ba ku insu mobo na momboa me na ahoto na me mo se momwanti mbetumi aya ma mintina maba mo nche no me wagidi o mu enu sa o ha we nyina enu atama na wojo hu a enye no ensu na nkora ne we pacho enura no na me nu nkora na wo dem pejoti be ma no kra na sorry a osi daddy den na eyo misi makoma no ye me ya na osi o daddy mensu ti akoma no beja ma me bompa ye ma na me small boy so bompa ya ma bompa ye ma me awo dem ho no ha meba chiwa ho me kakra small boy and a bompa ye dia ma yamo numbers no me say fuano sadi atie bia ekwa 0245 0245 30 0245 0245 30 0530 507 849 0530 507 849 0245 30 62 0245 30 62 Mary Akosia Ade and 0530 0530 507 849 0530 0530 507 849 James Ablevo. Okay, agree. Yade
Okay. Nti yadeɛ yɛ ya ayaresa ɛyɛ ɔmɛduane baabi ayɛ na ɛyɛ me dɛ no ɔsɛ obi benya wafiri yadeɛ sika wɔ hɔ na wɔyare a wobɛyɛ dɛn no watumi adi adwuma wɔ hɔ o ɛnyɛ sɛ maxwell wɔyɛ kwadwofo a wɔnni adwuma o adwuma wɔ hɔ nso sɛ ɛbɛyɛ dɛn no watumi akɔ nkurɔfoɔ na ɛma nneɛma so wakoma nti wobɛsi dɛn no akɔma so wanhwɛ a wokɔyɛ adwumaden sesi a watwa ahwɛ yɛbɛma no so a yɛde ne bɛduru hospital na wɔgye mu nti adwuma wɔ hɔ na wɔyare a wobɛyɛ dɛn na watumi akɔ awurade nyankopɔn hu yɛ mmɔbɔ sometime da bi a yɛka yɛsɛ yɛne ɛyɛ program wɔyɛ ɛtumi bi ɛyɛ appeal no ɛyɛ a na nyɛ ne yɛ na ɛyɛ de o na mmom no obi ba na wohwɛ no no wɔ kɔ a imagine sɛ aberanteɛ yi aba na ne ma mmienu di n'akyi na ɔbaa no ɔne ne wo nkɔdaa no adwaneɛ na waka akyerɛ no sɛ kɔ na yɛntumi ɔnkɔwu ɛnya nkora fɛɛfɛ mmienu yi anaa na mebisa me ho sɛ ɛyɛ me a anyɛ biara no nka mɛpɛ sɛ mɛwu agya me ma yi a wan na ɛnɔ ne ma wo a wawo wan na wo kora a wonwo yɛ kora no da bi a woka sɛ wodeɛ wowo a ɔma wobɛdɔ wɔ mo like wote hɔ a na wo imagine how a wowo a wobɛyɛ wo ma wo kora a wonwo yɛ no na neɛ a wonya nwoyɛ na wo a wawoɔ na wɔmani akeka w'anim na ɔbaa yɛ ayɛ se kɔ nkora no ho fɛ yɛntumi mfa nkora no anim ba na nka bɛfa nkora no hye na wo nso wasɔ seed sɛ nyame ma wo nkora sɛ bi wɔn di w'akyi ne wɔnam a kyerɛ sɛ ɛɛfɛ kora kɛkɛ nkora no wɔ fɛ obiara mu n'ani bɛbɔ nkora no so obiara ɛna mehu ne sɛ ɔyɛ ɔbaatan ɛsene ɔbaa no ɔyɛ bɛrima tan kyɛn ɔbaa no ɛfiri sɛ sɛdeɛ wasia atete ne mma no sɛdeɛ wasia very disciplined ne ma no yɛ very sɛ nkurɔfoɔ de ɔmo ma ba yɛ adwuma mu ba yɛhunu sɛdeɛ wɔn mu sisteɛ ne ma no yɛ very disciplined yɛmmɔ numbers no na 0245 30 14 62 0245 30 14 62 0530 507 849 0530 507 849 500 ni nɔɔso 200 ni nɔɔso 300 ni nɔɔso wɔyɛ 50,000 eti nka yɛbɛbɔ yɛn ni prɛ na nka yɛnya na hallelujah yɛsan kɔ yɛde ama no na wɔn mu sɛ eturo bi a yɛnya ne ntɛm nti wobɛkɔ no date yɛde ahyɛw no na ɛwɔ sɛ yɛsan ma wo date ne foforɔ na afei sika no a na yɛyi si kɔ no nti madaroma wo nua bi na ne ho akyerɛ no wadaworoma 100 cities 200 cities 300 500 ɛnra obi asande yɛ 1,000 ɛnra wo ha na doctor ma 5,000 na ɛfɛ
anɔpɛn so obi asɛnde 700 cities onyame nkɔ so ana wɔnhyira mo na ɔnyɛ mo kɛse ɛkua saa ma yɛn na kyerɛ sɛ yɛnyɛ ne ntɛntɛntɛntɛntɛm na sɛdeɛ wɔsi ka ne nnɛ no deɛ ɔyareɛ ɛne nim sɛdeɛ ɛyɛ ne si ɛfa ɛnɛ sɛdeɛ yɛn nua bɛrima ɔfɛre adeɛ paa n'ani kora ntumi nte na wakasa kasa ɔkasa nyinaa n'ani aka egu so sɛ yia ɛna wɔkasa wotumi hu sɛ deɛ aduru no ɛden ɛnɛ koraa deɛ wɔse sɛ na nka mewɔ adamfo bi a anaa nnua bi a anka obenya sɛ sika no de ama me anka me mma na sɛdeɛ wobɛsi ayɛ ɔde ne nsa ɛbɛgu ne ti no momma yɛhwɛ no na yɛmmoa no baabi a wowɔ biaa yɛmmoa yɛ brɛ sɛdeɛ osi ne mma no teɛ osi yɛ nkwalaa no obi wɔ hɔ a ofiri mu a nkwaraa bɔ asesa bɛrima bi wɔ hɔ ofiri mu a nkwaraa bɔ asesa bɛrima bi na bɛrima no a dware nkura yi hwɛ wɔn wana wosi wo ma no nneɛma patwomia na me bibia ma na ɛno ne ba ne me kasa wɔ hɔ no ɔna hwɛ wosi ɔse yɛda yɛ papa ne nya ne yɛn wɔsɛ ɔmo da yɛ papa ne nya ne onyane yɛn ma yɛdware wie a ɔbaa baako bɛrima baako ama yɛdware no awi osiesie yɛ ho a akɔtɔ aduane ama yɛdidi anɔpa no ansa na wɔagya yɛ kwan ama yɛakɔ sukuu na wɔn nso akɔdi paa na wɔba wɔtɔ yi ama wɔn adi kan adi na wɔyɛ wɔn aduane anwummerɛ wɔn bɛdi wei ɔbaa bɛyɛ n'akyɛ wei a ɛsɛ sɛ wɔgya ne hɔ wei ɔbaa no koraa te nkora nkoasɛɛ wɔn hwɛ sɛdeɛ bɛrima si atete ne mma sɛ wɔka sɛ nkwaraa no ntena ha a afei de ɛno a awɔse egu me saa kyɛ sɛ mehu ɔne nkwaraa no a na merɛ wo na meyɛ ma hyɛ me firi sɛ wobɛgya ne hɔ ama maame fun sei maame gye sɛ nkwaraa pa akyɛw ansa na wakasa wafrɛ ne wɔ mo akasa awurade hu yɛ mmɔbɔ baabi a wɔ biara bɛboa yɛ wae na mɛba bɛbobɔden no nti wodeɛ fa wodeɛ bra 100 cities 200 cities 300 cities 400 cities ɛyɛ bɛrima ɛne yɛka no ho asɛ bɛrima time nti numbers no yɛ 0245 301 462 0245 301 462 0530 507 849 0530 507 849 0530 507 849 Enra na yenua bɛma bi ɛhwɛ yɛ wɔ Cote d'Ivoire okay yɛba mɛhwehwɛ ne din no Enra ɔsɛnde yɛ 200 ɔse Cote d'Ivoire ɛna no wɔhwɛ yɛ efiri okay Mama Congo Marco wo no nkra no to anymore mene ba akokra na net hɔ a wɔbɔ game bi a jana mene ni di agora ɔma me adwane ahokyere nti papa na kwa ahokyere mu nti wadwane agya nkra yi di ama papa watete wɔ no mu abɛpem ne ni ɔkɔ ya kyɛ wo gusu tete nkra yi na heart enlargement abeto no kɔ papa na mu ɔno emu ɔno anete ko wonim aware ankasa no menim sɛ deɛ sitie menim sɛ deɛ sitie obɛma ne yɛ good pa so no ɔbaa ne nyɛ ɔbaa ne yɛ good pa so nya bɛma papa nyankopɔn menim sɛ deɛ sitie o menim sɛ deɛ sitie deɛ nti no sɛ ɔbaa wodwane gya wo ma yɛhu yɛ bɛma kora na ɔsɛ mɛfa me hyɛ te gu me kɔ ho a mekɔ nti wo ɔbaa no megya nkora ne de na ma na ɔbaa de wodwane gya wo ma deɛ ti dachi bi nkura ne nya baabi si a wobɛkasa wo ma ne wo ma na da bia na meka sɛ ma ko obi ba na wose ma wo me ma anyini wo mo nhwɛ me a mo mpam wo na enokura de adwuma yɛ de bedi ukura bi nie mo mpam wo ja wa adwola wobɛfa yɛ hye afa yɛ la wo de okay wono okay yɛnkomra Congo ointment ane sokotoba ɛwia yɛ kyerɛkyerɛ mu nyinaa na ɛna mi frase de sokotoba ma di nkɔmɔ no Amia nkasa asɔden bi ɛba me so nansen. Mia me namoa na me hu sa asa
misrem asa bibia twe me man fa ni serious so na ehɔ na asa mi togu so kakra na me sa akɔ manim asa mi yi fa so a free ni de me kɔ ye na me koduru fie no ɛno ano no na mayi mani awɔ sɛ nka me peso koto bam na me di twitwi no ma akɔ mayi mani be 2-3 days afei me wɔ hɔ no mo na me sɔre na me nan no ayɛ titiriti me ntimi nkɔ manim me ntimi nkɔ makyimi sɛ me nan na yɛ stiff me come kyerɛw afei me force me ho sɛ metimi me ntimi asa di ananse ayɛ stiff me ntimi ɛhɔ na ne me se yɛ maa me so ɛne hospital yɛ kɔ nyinaa yɛ de ma yɛ pagam na de me kɔ hyɛ kɛma afei na me nsu me se ei obi a me bibia nya me na ade na be me se ya me kodru hospital yɛ sɛ wobɛda ha ma de akye ne sɛ ne na ade ne yɛ kɛse doctors ne ba me ho no mokɔ si ekwa kotwa me history ekotwa me no mo se mintini no emu twi ampa omoka ya na me kai me tiri mu sɛ na me nam na me hu sɛ asɛ me nan mu bibi atwe me nam mako sɛ ewiase wonam ma bibi e betru bia na men ka sɛ we yɛ ketewa wo fani serious me come kyerɛ fani serious me ankasa ma bre ma sofa pa eti yesrem sɛ wonam na ase me sisi yɛ me ya wo sisi yɛ wo yɛ wo mpɛ ho asɛm bi anka me kotodwe agye me gogora ɛno so a wo mpɛ ho asɛm bi anka machika sɛ yɛ me ya wo mpɛ ho asɛm bi anka mesrɛ wo an we ya da be kan wato hɔ no wo hwɛ wo nya somfo ebi sɛ minim sɛ yɛsɛ obi na ti kɔ ha sɛ ni ntini na te yɛ no sɛ mogya na enwunu ɔhɔ se ne ti yɛ ne ya ɔhɔ se asɛ me tiri mu hyehye me asɛ ɔbaatan o ne manta fo nketenkete nyina afra ɔse me ti yɛ me ya me tiri mu hyehye me afei dako asɛ afara ni so sɛ bɔdanfo no ne yɛ maa no so sɛ high fever ne kɔ hospital doctors ne gyina no so ahwɛ na yɛ se sɛ ɔwɔ bp na am sɛ no wɔn fedro na ne ti kɔ ha no ne ntini mu bi ate amogya anwuna gum wɔn yɛ sɛ kɔba ne sɛ afiri na abɛfiri mu afiri mu kɔ ne man ketenkete mesrɛ mo ade bia bɛtu bia me experience kakra na mahunu afei me da hɔ me de me mai anya mea na sɛ mɛkɔ kora no anya mea na mɛkɔ no na mɛdwiri me ho ɛne mɛkɔ asɛ mekɔ afei me ma no na mɛdwiri wo maka wa akyire no Hey, Debbie. Me the end break kitchen no mu kra de kanipa no be permanent tem. Kade bia no ɔte hosu. Eti afi de na me su fra me ma no. Me se ade bia be ye obia no panwu akira kwan. Me sro panwu akira kwan. Se osisi ya wo ya na wote ho se me sisi ye me ya. Ochika sa ya wo ya na wote ho. Wo mpa ho asam nka. Ene de sokoto ba mu ya ba. Fa bi twitwi. Ukotodwe na eje gogora. Fa bi twitwi. Ensu abegina kotodwe ni mu a fa bi twitwi. Ochika sa fa bi twitwi. We de ye enso yi tuto yi sasabro ne ahotutuo. Fa bi sasra. Ye ma na mo skill says anemia. Mo fa sokoto ba mu ni bidro ni mra. Mo fa nsrasra wo mo. Se ma ko mre bi mbeka bo ha se. Emre bi a che minya asa akura ni bi ebe sra me na minimu da se wo yeses na anopa bi a ade ache kura yi nsore da na ya bom se da da kwadwefo be no me ko ra ne dem wada wo hwe manim din wo da ho so nani nka ngu am se da se me yare so wo he I'm sorry na me de force wo pija no ajei mommy okay kamusa ne hutu no wo hu de wonya ne hu bia afa me ma ne so wakikam na me frɛ ne papa sɛ adɛn akura ne sɛ wo so wo yes so na me abra me ma ne so kɔ hospital na me ba na me ma ne so na me use strategy satam kwara so koto bam ne wo na me dia ibi sasra no an to obeda na me dia sancha esa ade cha no pa onya ahoden na ode asɔre saa kɔpem sɛ ofiri mi nkyɛ ma ehunu bi eti misraw ye di sokoto ba maba wo ba ofie na ahotutuo wɔ ne so a ɔkɔda a menkonkɔti ni nko a wɔde srɛ bia na wo bɛda no bo okra fansi bu so anadwunso bɛtɔ awɔ bɛba ne ade but wo de ba mo no sokoto ba mo ne sra no no wɔda e protect no
Oh, ebo nkasa nim ye nkasa nim adwuma. Eti se nkasa ne begogo be ye mmere na ade beti no bekeka mu obesu ontimi nsoro na unhu bi unsi akora. Eti sokoto ba mo no de mesraw ekotia nkasa no mpani ntirimu yare. Eti se de wonkasa wo no mpani ntirimu yare sitie bia fa sokoto ba mo ne bi sasra. Na enyi wo haw ni nyina emfamfiri ho emfama. Se ebia me kasa yi wanya papu na achewa. Wo de nuansuo mane nyehye me abitum fata wala na sentoma fa kuriso enso ebo wa ne mfifire etew ebo wa ne mfifire etew na se mepra ne manfa ne serious kura asa me fa ne normal asa nya hwe na me ya ma de na me ya ma de se amina me sia na ye de abegu machi bebre ba nkeka ma bɔ no ene ka me to ho no hey Mako, se mo je timi tani pedua ni mu baabi ma. Ye ntimi nhwe. Ye ntimi ntwe. Ni sokoto ba mo na me de sana hit no ebo mia obo hu se me gina me na aso. Na ade ni sane. Na ade ni sane me. Na ade ni sane me. Ti me sra mo sokoto ba mo de eye. Emfa ni agro eye papa. Oton so a na wo yusu a wan kasa be di ho adanse de a kire ye. O ho ya hyekura fa bi sra. Uti yo ya fa bi sra o mo maso. Na enyi sa wo haw yaw ni nyina afro ye painkiller na se pain reliever me ka ne se na se so Congo so ewo ye kaka ye ho Congo ointment de me yanam kam se e wiase nyina da te se de ba bia obefa bia no ye Congo se wo pe ointment ato a ointment a ekutia infections a ye Congo se eye wo we de se eye oba wanem ene nsuo firi ho ba ana se ekeka wo ene ye mama yo nkora nketinketi nyina age Congo ointment ato akora ba akokora de wona ha ne papa ma ne papa efrem ya brebia se omu hia bi memro mu bi nto se white na ha akora woni medru baby oko school a yesi emze omko hospital a omo de na kwa doctor say ne sadia omko pepel enko si school na emane nko use school washroom no ase me kwa do mo kan ye dem say die du no woni omo treat ya na aba omo treat ya hospital na wo won mpane ababa akra nani so ama ai ohwe tv a e ka wo no ohwe phone so a e ka wo no nti ama nani ye ne ye say wo use lens doctor ne say na wabana ya treat ya de ya na ntimi nko ene school ho no ye nye ne say munto pale nkosi ho si asam aba na jonso de wa ko use wo de yes ojunso wi a na wakohwi ato agu na wahuru sa de abeso na mse na school musu yekotokura ba akosi wa sa so de papa ka che me say na school musu de mokotokura ba akosi wa sa de no so ne de o de wa kan mate me akasa me bro Congo ni bi nti first time de me ko che wo mako kra ne say mommy me mama ne papa de makọ hospital sa na Congo ointment ne de hwe ogina ne papa so esan ya na ogina ne papa so say on frame na me fa Congo ni bi mra wa use hospital ni nro enro ahodo so wo changes a difference a ewom wa bra wo use o ya akra keto a metimi aka say 14 years kura wo nyan eso Congo no me see sometimes no but me from say mama me sra wo de 2 weeks bia wa fa bibra me ni ha me wa akra so pressure wo de mama no eti uyo oba na wanam ye wo hene ye bo Congo so wote ho a wanam be sai enye wanam nkwa na be sai mo ni didi fru ko mo jam no ni padua mo be sai wo ni padua no o me fra wani eti mesraw so wo de wo nya infections ni bi krampo no a tumrika ne pe Congo ointment koto na etu bia na patu bia no for protection wo de bo ho bai say de be ya mo ni bi ma ho because mo ho ahometi o mo konso den ti wo treat ya na nkwa wo se na ye wo say ene jai treatment no kra wo jai treatment ni so a enye yie eti ade na wo so ye mo ye ho bai ti me pa cho ko pe Congo ointment ni bi to na fa tuatua wo mama yo so a fa bi tuatua wo mo ni side effect any problem bia obi frɛ obi timi frɛ kwa no obusa say na Congo ni ye use a ema ya wo de ano nya den enko fa kokora ma yare bia wo ho kora mpo ano ana ebeyi yare ni nyina afiri wo me ma ye man kwa eti me ne wo mo nyina yesu Congo ointment ketia no wo mo kora de nyam na meka o bi wo se bo nsa mo mi Congo nasa ebi ni ho de a ene na kokoto bi me wa adwuma no timi fa phone frɛ me say me nto Congo ointment mra kola we ba was it me wa adwuma ko timi frɛ me say mami Congo no wo ba me kai wo to bi bra eti me sra Congo ointment eye papa
eti use bi na ɛmmɔ ho ban wanam keka wo nso a use bi wanam kwan ayɛ kɛse a use bi pampan wɔ wanam mu a use bi ohunam mu kekaw wodware wie na kekaw kora no a fasra ɛnsansan fasra bɛyɛ firi hɔ pɔmpɔ na abɔ wamfa ntaa so timi na fasra srani ɛbɛhwete no wohu pɔmpɔ no akyiri akwa abiem na ntama porɔporɔ body odor ɛyɛ honam kankan bi a motuo mu ɔhye wopagya a motuo mu a na nipa adwane pampan ne nam baabia yɛ adeɛ ha adwe o na de bi asrasra ho wo ansa na wahyɛ atadeɛ wosi watade wie na wɔ perfume bi na de bɛgu ho a na wode agu ho yɛ numbers ne yɛ 0249 01 71 01 0249 01 71 01 ɛna 0204 61 61 61 0204 61 61 61 mometu bi nkɔtɔn na montoto bi nso mfa nyɛ mo ho aduro Yami insha papa makongo. Ahaya akuma 87.9 FM on your TV. Akuma mun sam chimedie noa ena wo hwe na fe wo tie no. Okay. Na sabre yeguso ye first case no. Ye second case no eye enra edie noa ena yeguso a ye toa so. Na enra ye sister baako ye friend Grace Mafo. Grace Mafo eye typewriter ewo Mampontin police station enra or Sunday ni sika 100 cedis Grace Sunday ni sika ba inti Grace Mafo onyame enhraw ena yenua be ma meka se owo Abidjan ya ono so enra ordinary de ba ya Mr. Kofi Robert Lutz yeta friend Mr. Kwansa enra Mr. Kwansa so de ne de ba sabe was send me message was mako enenso Miguso a mehwe mo efri Abidjan tinyame enhraw ekua ye mo numbers no ebiemo na ema yetiefo okakra wa bia ensa etumeje nkwa 0245 30 14 0245 30 14 507 849 507 849 we ene numbers are ubetumi ede wode afaso na mepacho mama evangelist emra emfa emame okay sameka say Victoria Chei Jenfi Victoria ascend sika okay Ajua Induma ono so de ne de aba Herman K500 Ventures obi ascend bi ho Peace Ajo konyo odibiaba Christiana ya kwabla ono so de ne diaba Josephine Adieba de diaba and Rolanda Trading EA Rolanda Trading Enterprise Mama Dede Enterprise Lucy Edu Gilbert Jamina Seidu Jamani Betterfield Enterprise Joshua Asan Benedicta Francis Zidalu okay Abdullah Yakubu Fusaini Karim Lema Enterprise Francis Danfo James Abebio Hansen Innovation Enterprise okay where the Nidino Ama Sunday 20 cities Christian Stacks 5 cities okay Papa Akon esse on my 400 cities okay Ramatu Mohammed Aishatu Abubakar and KD Enterprise okay Zuliyatu Dawda Elizabeth Amankwa Ellis and DS Ellis Enterprise Derobot Ventures Limited Salom Afua Rose Lumo William Lanyo Mary Padiketate Christian Sachs okay Anna Charles Frempong Dora Mente Solomon Asari Sakina Ayuba Mishak Ajay Beatrice Edina Kahonedi Louis Collection Cynthia Kwari C and Joseph Queen Christiana Fojo okay also Eddie Amanti Yeguso Okaka Wensha so Bema na bema idi nsa asum na no
na wɔte hɔ a adwendwen nko a ɔnae mmom no ɛyɛ adwendwen nko a sɛ bɛsi me sɛn sɛ bɛyɛ dɛn sisi ato wɔ ne ne nyame ɛne yɛne yɛahwɛfoɔ ne yɛtiefoɔ okay nti yɛnkɔ yɛnim na Salome afa Salome mabɔ wɔ deɛ no for the man with heart enlargement mabɔ wɔ deɛ Salome okay ɛna Prince Amoa Prince 200 cities Prince nyame onsha na onye wo kese ti ma memo numbers no sabe me bibodi ni me ba mesa ya akɔso na me ba mema enkura no abɛyɛ high e de akyerɛ no wahu sɛ enkura no nso ene omo di omo papa achi ena omo ene no ɛbaayɛ 0245 30 14 62 0245 30 14 62 0530 507 849 0530 507 849 wasi me din de Ayinga Regina or the 50 cities Ayinga Misha Doc Mame, na na upo mte say. Nyankopon adaroma, me ho ye pa, me ho ye. Nam Great Kingdom, Medical Center adaroma. Se su de ma ku me boa afi se ne amanfo beto me badino enye asem ketwa. Amanfo beto ye badino because Great Kingdom Medical Center for ye ba ye no ya ba ya beboa ama enema bia ekɔ enkan de amaye. Nti mesrɛ pii sɛ o hwɛ me utie me na o how ɛwɔ sɛ obɛwo a ɛyɛ Great Kingdom Medical Center ɛyɛ frɛ bibi sɛ IVF na IVF no oka yenua ma mo mo a ne ye ma me mo nko screw nko du akyɛ bi sɛ IVF no ne deɛ IVF no ɛyɛ ade abroni ayɛ sɛ ɔbaa ne bɛrima matena hɔ awo ɛma mo ntem ebia ɔbaa no nkosua no wɔ fam entimi nyinsen bɛrima no hunsuo so ɛwɔ fam o ntimi fa nyinsen ɔbaa enti wokɔ na sɛ ukohyia doctor de doctor no bɛyɛ ne sɛ unkosua no woyi na bɛrima no hunsuo no matwe na makɔka bom na afɔm akwala ama wo nso no watimi anya ba na ɛno no ya ɛba no ɛba bom bi antafo mienu miensa ɛnan na no kwasɛm ne sɛ obi wa watena wɔ sɛ ɛba minya oba Great Kingdom Medical Center so ɛyɛ na ubeshia Dr. Labi na Dr. Labi Ghana ha IVF ni di kan baayɛ wɔne ne Dr. Pania Ghana fo nyina gi ni tum sɛ Dr. we die me se okɔ no wɔhwɛ w'anim kura na awo no wɔhwɛ w'anim na wɔde ba no tu w'anim woyam enti so wo hwɛ me baabi a wo wɔ Ghana bia no na opɛ yafuna wo ba wunua bi ɛyɛ waawu mu wo faase bi oba bi a fa wani kyerɛ Great Kingdom Medical Center yaso ɛyɛ a ɛwɔ akuropɔn akuapem wo Accra Komadina also pɛ akuropɔn ka ofa ka na ka kyerɛ driver ni sɛ ubesi ɛwɔ Kingdom Estate sanso ana wo Kumase a Kumase nso no wo de fa ka no ekosi ɛyɛ Koforidua udru Koforidua main station hɔ a ka kyerɛ driver no anase also opɛ akuropɔn ka wo fra akuropɔn ka ka kyerɛ omo sɛ opɛ Great Kingdom Medical Center so no Kingdom Estate hɔ na obesi ti mesrɛ number no na da TV no so no anase ubetimi afrɛ me wo a wo pɛ sa nsɛm mu nkyerɛmu bi bibi wɔ ha wo nte ase no ubetimi afrɛ me ɛwɔ saa homatrufo yi so 0593 72 26 19 054 okay 0593 72 26 19 0593 72 26 19 and after 0559 72 91 09 0559 72 9109 me pacho number no egu TV no so betima famu baako ana afemu a mo prostate aka mo no na pacho mo a eya awo no eye fiada na Dr. Labi ehia mo anopa no ndu enti no se o hwe me utie mi a
frene book appointment cause a domino dawson book appointment send ye beya if ya da no unkoduru no within an edikan into ofre number na good TV no so a ana de to so bi mu amu prostate account ho no o dwonso a wo bre dwonso no na mu hyehye na mu fimfim na ye sei eno dwonso mu yade no eno so so no mesro obefre sa numbers na good TV no so no ana wo ma omani afira no wo ma omani afira no so de ebrada ene yawada nti ene a doctor for no hwe wo mu a omani ewo haw ene yawada nso so no omo behwe omo biem mawie ni say de na mekọ aduro no so me pacho se wo ye obi a wo hwe me wa ye kese emro so wafu aye kese enam anadwudidie kese no eba wo so da utimi ka kiro ho se na me kra mi hu de midi o mi ni hwe enso kese na me ye mididi once me pacho wo hia ye aduro a ya to ni din se Kingdom Garlic Bitters and Capsules. Kingdom Garlic Bitters and Capsules. Na ye garlic adure eye adura unya eboaw ema osote wa wafu aye kese wa ye kese mroso afei cholesterol na doso we nipadum srade na adoru mu no adure ye da wo TV so Kingdom Garlic Bitters and Capsules eno na beboaw aduro bia ni ho biem eno na Ghana fo agye atum sese wo yi obi a wafu aye kese na dwudidie nti opese wafu yi sote opese osote anti mane mafom kra o nemum ebesiesie uye dia eye aduro Kingdom Garlic Bitters no ninsuo ene ne topaye no eno anebeboa na tieniye aduro no yemfa nsuo no num topaye no se ope topaye na wato ope nsuo na wato saa ena ewom afi obi a cholesterol dawson srade adoru wo nipaduam ama wotena se che kakra wo se anansi ache wo nan anansi ache wo nsa wuntimi nya ne se de miye bi onana ye titiriti onana utia fom dadoa wo kra wonte onamu paboa yi firi onamu kra na wonte eye Kingdom Garlic Bitters and Capsules ene beboa wo obu ha efiri no to ase ba ne na kokum no entiri no emu twetwe no se o hwe me utie me na wo saa haw ni bia ye duro ye da TV so eno na ebeboa wo Kingdom Garlic Bitters no ye nimni fitete ene ne garlic adura edi kan ba ewo mayim afei se o hwe me na wo to ase ne na kokum no twetwe no edidima na se wankope ye aduro ya edi stroke na bebro se mpo wanya stroke ni bia adura wo benum a ebeboa ama ahoden aba no eye Kingdom Garlic Bitters and Capsules ana wo mo so a pressure BP ekosoro no wo a wo de ekosoro wo a wo de eba fom ehu o hwe me na wo BP no ekosoro na eba fom a wan hwe adakro ye ntia asempa ana ye won dipa dodo na omo wo pressure omo nim se omo wo bi eni ti na me se o yare o onyare o wo hia Kingdom Garlic Bitters and Capsules no eno na beboa wo eno na bemu agina wo na so eno na bema ne ma timi akonkan ede ama wo enti pressure for no wadro eye Kingdom Garlic Bitters and Capsules ana asichire yade for no so saa se doctor de what to adro so kra na mesro obetimi anom Kingdom Garlic Bitters and Capsules no se wo di treat for sugar ana se pressure na pressure no kra de mema no de omo so omo mema no enya adwuma nti no omo no pressure no we hear Kingdom Garlic Bitters and Capsules na boa eboa amanfo no so wunima ka otumrika me pacho me number no ene good TV no so betimi afa number ni mu ba akon na wa frame wo 0559 72 91 09 0559 72 91 09 and 0597 29 88 55 0597 29 8855 ya dro ya ye kan numbers ni de no good TV no so no famu ba akon ne frame na adro ya me ka ho asemacho Kingdom Garlic Bitters no me srewa da kope bito wate na beboa wo wonso so a wonya code wo a wo bo wa chese ebusu immune system ne ma yade emetena woni paduam ana emema de no eye Kingdom Ginseng Power Kingdom Ginseng Power aboa mema bebre we nye pekin kranyu nemum onum no na ACCO ni pedua na fe obon se bema no aye adwuma entin kobiem aduro we obi ha wo friend oh doctor ana manom ba ko mi o de koso no
prɛko pɛ wobɛhu sɛ ɔbɛrima no wobɛkɔ wo yere nkyɛn ɔdɔfo nkyɛn ama asɔre gyina so ɛmfa ho no yadeɛ a pressure na ama ɔbɛrima no ayɛ mmerɛ a kingdom aduru a yɛato no din sɛ ginseng power no ano ɔnam ano ɔhye mekamfo saa aduro no ama wo baabi a wowɔ Ghana bi a wohwɛ me woyɛ bɛrima na wogye tom sɛ wo ho woayɛ mmerɛ ɛnam diabetes ɛnam pressure anaasɛ wodeɛ no koraa deɛ kyerɛ sɛ mmerɛ na wayɛ a ɛyɛ kingdom ginseng power capsules kingdom ginseng power capsules woyɛ bɛrima na wohwɛ me na wayɛ mmerɛ wopɛ sɛ meboa wo na wo bɛrima no gyina so yie bɛrima deɛ yɛ bɛrima ɔho ɛyɛ na mmaa no ase sɛ ɔma ba no wokɔ sorosoro mu a ɔmo mfii o wɔbɛkɔ bɛrima foforɔ ɛno nti na mepɛ sɛ me mmarima no a mohwɛ me no meboa mo daa meba meka nkranfoɔ mu ɔmu gu circle wɔn mu ɔmu gu abosuo kan Kumase Adumfoɔ boys Swami magazine me na meboa wɔn mo nti wo frɛ me na me so me mmoa wo me number no ne gu TV no so no fa mu baako na me mboa wo na wo nso so no yɛ bɛrima mu ana ɛmaa no nso so ɔmo wɔ ɛnam mu yareɛ no a ɔbaa wase kekaw nsuo nsuo na egu no ɛde nka ɛde abrɛw afei wo ne wo kunu hyia a bɛrima no nsuo no na ɛba abɔnten afei so no obi wɔ hɔ koraa so a na nneɛma bi yi firi na sete sa akatoa wohia super tremendous capsules ebeyi saa ha wo ne nyinaa de afiri hɔ de ama wo atenka so atekɔ ɛsa aboa mɛma a ɔmo mɛma no nsansan begu ho emu hyehyew emu dudu ɔmo mesrɛ o hwɛ me na ɛnam yadeɛ hawa super tremendous capsules no ɛno anamde ɛbɛma ho kɔpɛ bitɔ na ɛmoa wo opɛ mu nkyerɛmu opɛ sɛ meboa wo a numbers no ɛne egu hɔ no bɛrima a wowɔ ɛnam yareɛ no ɔbaa mesrɛ sɛ bɛrima wowɔ bi a ɛne wo yere montɔ aduro no ɔbaa wowɔ bi a ka kyerɛ wo kunu na monkɔtɔ aduro no Dr. Penny me number ana ɛda fam hɔ no nti ɛberɛ a mede ma no si me patwɛ wohu sɛ mafiri TV no so a frɛ me ɛwɔ saa ahomatrofoɔ yi so 0597 29 88 55 0597 29 88 55 ɛno yɛ Dr. Penny personal number na me number baako saa ni biem 0559 72 91 09 0559 72 91 09 ana 0593 72 26 19 0593 72 26 19 Mr. Dr. Penny die na da form no 0597 29 8855 wohia bibi wa wonte ase opɛ sɛ meboa wo na wo bɛrima no ahoɔden bam mu yɛdu afrɛ me na memmoa wo mako mɛda atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa ase nyame nhyira papa menua bɛrima ha ɛyɛ Akoma 87.9 FM na afei onua TV Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno a ɛna wɔhwɛ na wɔtie no wadaworoma yɛgu so ada yɛ yɛboa yɛnua bɛrima ɛyɛ Maxwell na na mepɛ sɛ meyɛ hello kyerɛ wɔn mo de wɔn nka hello ɛfa no bra na menyɛ hello onye hi mame Mr. Okay Mildred say ɔwɔ Swedro Mildred ɛwɔ Swedro ɔsɛ wa send 200 cedis nyame nhyira papa Mildred onyame onye ɔkɛse ɛna yɛ mame baako frɛ ɔsɛ sɛhwi dwena sɛ either my Esther or something me refidi no sɛhwi dwena sɛ ɛna ma Esther ɛwɔ okay ma Esther nyame onhyira papa ma Esther nyame nhyira pa hello hi hello hi what saying okay your friend saying angel hey unia no the jewel treasure unia no your treasure ɛna won so yɛ angel nyame bɔfo ɔbɔfo kronkron angel ko school ɛn Nicoman International School. Oh, which na saying? BS3. 3. What teacher your friends saying? Or your bana bema? Oba. Unimini day. Your friends saying? Madam Isabella. Hey, when you know so you're smart. Near bema na you're smart. Or nimia bano. You're smart pa. Okay. Oba pa your friends saying? Buga Maxwell Zelos Philip. Oh, Matthias. Okay. Try me. Why? Beba. Okay. Enti enra ye no oba no na kasa ye ene bema no ena wate ne kan angel
Oh, treasure and angel. And yasan ketua. Edinete. Ah, Peggy. Marco. I mean, I won't promise to say. Nyamia Dumboko. Nedina Mobo, what ye? Angel. Aha, never paid no boy, not I wasn't for film, so then see ya, Maxwell, and I made me border. Rade Marco Belcumio. And I wouldn't be. I wouldn't be your they are trusting their want. They say, we are Kuhuna Nasha and Eja. Juma way, and your better sao. Marco, a radier said the bia me ba, I am me dear dancing, and I'm a church drone. If it's a gynae syrup on it, dear Marco, a bandia baba betsna, Iona pharmacy for Adaroma. Almost a Maya how bia ye confitura ye hu. Amania bia ye buyensa, Ayana any a betsnano. A ye almost all say ye. One a wadi kanya te drawing kokotoye no. Ogusua di adansie ogusua de wadansi die no de babebrebe efisa womu no aduro no omohunu aduro no so mfaso aduro no aye anwanwade de amomo ne senti na awie mesisi medupe gibre nenya so ne tie me bra me de wo fam adwuma di a gynae syrup die ene anwanwade a egusua eye ewo ma ye wedie nim mesi ohaw ben na wubu nsa wunya amane ben na wukonfichira aya na ede bro mesi se wubu nsa na waya ase tare o wubu nsa na wani so briw wubu nsa na wode eba bum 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 anasa aso wubu nsa wode no eni ye tuntuntuntuntum anasa wode wubu nsa esi pad no mko eno ano no ana wode busumi ni nyina kamya koye se eba 3 days ana etwa ewo ma na asa aba enko ba bi de beba ebia nefu anum no wo de ebu tototot enti busumi ne nko no yemfa se bia na almost be 15 days de wo de ebu nsa eba ne sa ne se menstrual disorders ne eyade a etiti wuye pa ne sentin awie mesi wadro no eye ba ko pe edro betimi atusa wo haw ni nyina ase ede ama no edro ni din de gynae syrup Iona pharmacy kofa baye omu de edro ya ba ema ya nwanwade pa odofo misrew fa number yi ne fre Dr. Penny memfere ka wasem kye no eni ni nkommo ne ka wo haw efa kye no ebebo na etuase e de ama wo eye 0597 21 60 47 0597 21 60 47 and I say 0597 21 60 37 0597 21 60 37 Oba eye number we na se bia wo penchire mu bia bru me die so ana wakoto adro na se bibi chire wadwene a wo fre Dr. Penny na obeje bre na oni wadi nkomo mesi ensebuo mu hawo eye ade bi wo hono ma tete ma dodo ye pa eni danie ntino ama aso oba bi ne bosume beso won pese obetu kwan won pese mprofi a wotim no obepie abonten ama obi aye den ehunu efise ba eja no animguase oya no aye anu ye din to the sense obone nsa no na wo kam aden na wo se menses bosum nefu anum anase nefu anson enkosua na entumi anfo me sa nyinsen no wo se ebesene kono so maako eba aden na wo se wote ho yawo nanso so enidane eni ma bebre ababa betena ye beka to tirim se o wonyinsen na se wo wi a eno an na ebekọ nanso so oba bia wo be enum sila wo bu ne nsa maako otene ba bi nka otena ya asenka eya na nani so bre no aya na obo se na ya ase wi no na ne de eba ani tum me so oba ewie metena Akoma FM ene Akoma mu nsem dwumadie so aka cho se what wadi edro na ebetimi atusa wo haw na se nyina ede ama wo no eno ani gynae syrup mesene nom so enye ya sebi etise strawberry eye ehama ne de afa abe fokwan so ena Iona pharmacy for ede aye omamu ha anase pharmacy shop bi a obewura no
okwa wo benya bi ato aso se edin no na wontumi embo a eno aso obefa wo phone okọ Akoma FM Facebook live a 87.9 omu stream wo honom na watwa ana se wo hwe onua TV so a ende eda so boyi fa wo phone etwa ne fewura pharmacy shop ha Ghana ha baby obewura bia wo de wo se eye adrowe e na wo pe ombeyi bia ma no akwakonom na abo na eto ha na se e de ama wo meka ensebo mu ha no obi wo hon ma obeka se eye agrobe e na medi nanso so obeye nhwe ha eno na me se wanhwe ya wo de sikam pimpim ebe kwakwakosa yare na meka na ede na meka efise ensebo mu ha betima agigi obi sa kakra obehu ana nafu ayekese obehu na nani so brinu obehu na moja enwunu kakra ode beko hospital yesi wanya fibroid yare no na se efie gya adum eka na wodi abafie if it's a fibroid etimi aye obi ama nafu aye te sebi de wonyem obi de aye te se de yabonedua obi mpo ankasa no wasori ni nipadua so if it's a fibroid ama na hwihwan ama na gija na nipa ankasa adwumade aye wo moja na eyesen na wo de fibroid ni nti de biara da na moja efri wanam de bia na wo hu moja ni eba ne sa na wo hwihwan aye tantantan obi ni fibroid nti acha every month e wo so okọ na okọji moja ana sempo no agese wo pedro mojadro enom edisi anemu dabi mesi edro betimi anane fibroid no afri wo ho ama wade wo ho no eno ane gynecology syrup eno na ya na mesi adanse ne de se ye ba na ye kasa ye bo agese ma course ni ti no mo je esika kese efise adanse ne edoso nanso ye ma me ba ko de wo kan ya me de biara me ko ba bia me kan no o se fibroid yare ne 30 solid years ene ne tena ye nanso nyame ya aduma wonya gynecology syrup ni binom ye no enne fibroid na anane ama ye maame ne wade ne ho enti mesrew tutumrika na kopa gynecology syrup ni binom na edro no ya anwanwade ewo ma ye widie mu ye pa mesi obi aye family planning na wonim se nka wokoye na odi atete na awom nanso so okoye wie no ekira sem aye se bebrebe obi aye family plan eje na nisubrie obi aye family planning ne menses entumi maye biem obi aye family plan o se ne de ebako na eno no family planning ho nsensem bia se wakwa ye bi na etete wo wakwa yi anase wagya yempo still woda so hu sunsuason ewo nipadua mu a edro ni din de gynecology syrup eye ba ko pe eno ni edro a family plan na akoye ye de amani hunu de abraw ede ohaw ede abraw no ebebo na atu sa ohaw na se nyina ede amaw misi edro yi so ese ye widie no eye pa wo be hu obi na sebi ni mfie eye be aduasanum nanso so hwe ne nimdua na ase wanya aduosia anase wanya 15 years there be aso ewo se wanim dua ene wo mfie no eye pepepepepe nanso so wedie ne nanim dua no esan say wrinkles no ase nanim nti no nanim no te se de 50 years but ni fie ankasa no eye 35 years edro ebetimi aboa na yiyi sa wrinkles no de bronifa ne fine lines ni nyina afri wo nipadua ni ama wedie no aye fefefe no mese wedie wowe aso yankosre emfa nkwa yie enti kwana kopa gynecology syrup ni benom na beboa na tusa wrinkles na wo wanim ni nya na siesie wanim no ama na ye fefefefefefe edro no eno ane gynecology syrup mese pharmacy shop bi obewuram wo Ghana ha se die edro no enye na wo hon okwa ubenya bi anom na aboa na siesie wedie no na to fibroid nini ase emfa ho ne mfie dodo a fibroid na di ena emfa ho ne kese a aye gynecology syrup beboa na ne fibroid no na ohaw bi a wubu nsa eya na ede brown no amane bi a se wo moja ni a eya na eta ene obetena no ebeboa na atu ase ede amawo ebiem wona white etete wo mu mesi ode pua aye oba bi ama aso amanye nsem ho aye de na ma mi ka ne se na obi wo ho na o se ede ebe mesi white ye yade bi a wo ebetimi atete wa se wa wode no na se awode no ye mra de hi ena aso se wo fa ye funu a ebetimi akra ye fa nse nyinsen ede ama wo ne sante ena ewie mi ka che wo se wo yo obi na se white
ɛɛteetee wo odeepua no ahyɛ wo so akyɛ a deɛ ɛka no chronic anaasɛ kwankorɔ no ɛduru ebetumi aboa ɛtu odeepua no ase ɛyi nkekaawa bi afiri hɔnom obi wɔ hɔnom a ne odeepua no ɛyiyi akɛseɛ te sɛ akatoa obi wɔ hɔnom a ne deɛ no so aso ɛgya no sɛbi nkekaawa na wɔɔdwi n'ase obi so wɔ hɔnom a ne odeepua no ayɛ a na aso nsu fitaa bi taa firi n'anam mu ba ɛba so a ɛyɛ adeɛ bi a ɛnyɛ anika yie koraa ɛni ahomeka mese sɛ odeepua wɔ so a wotiri anyɛ yɛ wobɛsɔ mmarima wɔ kurom hɔ nyinaa hwɛ bɛrima bɛte sika yɛ ɔho adeɛ nanso so sɛ ɔbaa ahemfie hɔ na sɛ anigye ni hɔnom a obɛdwane agya wo wobɛdwe ne ho a wonte aseɛ da awie yi obia na obɛtumi aka asɛm yɛde akyerɛ wo agye sɛ ayona pharmacyfoɔ ɔmo se aduru ebɛtumi atu white n'ase ama wo ama ahemfie hɔ ayɛ ahemfie ama ahemfie hɔ ade animonyam de abrɛ ahemfie hɔ no ɛnoa ne Gynecare syrup kɔ ne kɔpɛ bi nom sɛ woyɛ obi na sɛ atenka no adwane agya wo a ada no mebɛka me se obi wɔ akoma mu nsɛm ti me mu nyame yɛ adom a mema ne Gynecare syrup da bia meba a wɔ sister waboa me matenka no a na adwane agya me no ɛne nyame ayɛ adom atenka no asa aba ɛne me aba bɛtena enti fa number ne biem ɛyɛ 0597 21 60 47 0597 21 60 47 anaasɛ 0597 21 60 37 0597 21 60 37 Mark on sɛ ada no meka yɛfrɛ ne sɛ ɛyɛ adeɛ black and ne nso ɔbɛn obi na di adanseɛ ɔsɛ ɔkɔpɛ bi nom yɛ no ɛboa etu aseɛ de ama wo enti who knows ebia na ɔso tiri akɔ yeye yɛn kɔpɛ bi ɛnom na ɛbɛboa na etu aseɛ de ama Mark oni nyame ɛnyɛ adwuma da sɛ ne yɛ Okay, haya Akoma 87.9 FM on your TV. Akoma mu nsɛm dwumadie no no a ɛna wɔhwɛ na wɔtie no. Samuel Ametepe Sami onyame enhyira papa ɛna Patrick Osei Eyim Elizabeth Akon Sarah Ndebia Simon Tobam Sarah Mensa Esther Ama Mensa Elizabeth Glay Kasim Suleiman Somaila ɛna Maxola Kwete Moses, Margaret Tete, Mariama Amadou, Richard Kofie, Elizabeth Akwete, Evans Apia, Emilia Amwakon, Ebenezer Tete, Ramatu Said, Daniel Asem, Frisia Minsky, Mohammed Amina, Vivian Agadaga, okay, Joseph Eshuman, Charity, and Juliana Frieku, Mohamedou, Ibrahim, Kate Duku, Anthony Asankoma, Benedicta Oscar Atura, okay, we any idea abasofa, ya memo boy, ya mebo ede akaho. Numbers no a 0245 301462. 0245 301462 0530507849 0530507849 we eye papa ne ho aka adwam heart enlargement okra emetu yegusu ada yehwe no ntimi nuadofo bomode ase ene wo be bomode a na wonso wode aba na yetumi abo wudin no pepepe na iyeton asase sa asase wadaworoma eye 4 plots of land ewe dumakase kese efija kwa abre mensin mu asante mantemu yato fence afa ho eye 9 na so pe ba ku mienu a anamiensa ye bebo mode an ye twade ama so wo pani nyina so a ye beton ede ama manso bia na ho 0542 703571 0542 703571 esanso ena litigation free uncompleted building efi aye sinenso ye nsinwie ye eno so ye tron na ewo Kumasi Eputueja Lake Bosumtwin Road wadaroma eye 4 bedroom na 4 washrooms and a living room and a kitchen. Me pacho a dining dear no more prepare free so and
Mother Roma, Mon sign pen fanto so mame. A 4 bedrooms, 4 washrooms, a living room, kitchen. A wokumase a putio ja Lake Busumuchi Road. Mansumbia enaho if you know a kama ankasa. Enunti se wu patra mansubia naho 0505527261. 0505527261. Also, ubetumi ama wonsa aka efie ya nka bebo me CBS bra na wo mo emo wo dan no esoma wo kama omo ma wo advice eni ade wo secret roofing no wo mo ema wo professional engineers obeye ne kama the amount pizza boxes or packaging boxes and a wrap and packaging papers so ye we in embossment and so ye at the mount or Kumasi industrial area ben CCC friends 0246514855 0246514855 bomodiana FSC na anyone so any enkomo na Provident Healthcare say yade bi enne abowo a watu ase a entuo say one new facility a ewo kro no abo hia no ebe andonko factory no o wo makofa mfidi akase etu yade bi a ase enu nti bomode ase free drada de kwesi memene day we de we yade beba ho na doctor for nim de fu atu ase de ama wo 0249312172 0249312172 aha ene yade akoma mu nsam dwumadi ese medi ede makos nyame ya adom ekira ya midweek ya be sign de akoma mu nsam dwumadi abra obiem wo problem a bomode ane fabra na yentu ho anamo emfa ema me sorry so na sports team no enso ed sports abeto atmoso Asandrobien, Akoma from Fufu Party, Kayo, Yoyan Wayoa, free. Enfianumnie, and Akoma FM, Amakuma Sama